microphone keka no ade obofu this time round if you na ekono agonu mu be yes papa maka tira manfo tie me se mete ho no me half dog half cat me fa ba bi ya gina mo ba bi so ye krama pa na no kwase ni mo men kan okore na ensemfo ehi twede so yetu na hi ente yadamase eno asem na esi ye no akwada na firi na nana no so besi sofo no so besi akwada so besi kunu so no mo nyina firi ni pem long time okay kosi be ma no so be ma de metwe na jakura tabi be ma na wo ba no na atiefo ya damase se no akura so mo kura mo giga cha Mmrantehene wa ha sofo bi se Mmrantehene nanka metu ka ba na mse sofo yeah atacho no occasion no akwara na obetra ha no amanfo ene wona chi a omo che ne se onye sa na wonim sa ono ne nana no akura ne papa maame no number 1 ebra akura ne kwotena maame ne ho na wo ye se ontena ne nche no nsuso no anwo baba no na maame nsu hu se ne baba no e bright ntino eni kwa se o ma ne tena 7 preduasa to omo no maame ne di koko se o hwede na owu a ne koko mfuta mensa wode be ma akwala no ti maame na ntia ase no wode ama no aha maame no antia ase na maame ne hu ye ante so de ama no de o promise no me de ha mo de ante se wode ma no me sa na omo kan se maame ne promises o tran o ma hwe na aha promise eto ono na ne papa no wa buruchire no edebra papa no maame ne ko asore de mo no ade asofo no o sha yizu no o ye mistake no wan te hwede akatecho wan te hwe but so far as maame di bra aba ho de na sesa nka sofo ne twentwa no ma be so ba ya no ma fa ne se ye nya pentecost awie ya ye aduane awie hwe aware na eba na no mo ye cancer na sesa dai wo ye hwe sofo no ye hwemu ye o ansa ba obi wo ha aye cancer awie wa ye na aduane awie ei eno ma echia anwan no asemesi akura keteketo no abetra ena o che push ma kwese na empanifo na eso mbekasa no wo mo tachire na wo ye push wu eno wo nana o maame o tesoro ha o tumane akwa na akwa nso tumane no chese busu ya oba mu de wo maame no nana no no wo fa no nyina no eno na wo fa bi o akra case ni ba no fry tama case ni ba foforo no o fry na de we o fa na kuma ne ho po se de afidie no so no eno no na ye be pon no ye se nkopese o hwe na nkopese o kabe na emre no so amakwan o wo bi kapa itakura no o hwe ne we ye futuo e ma ye nwa ma no o de ekunu kwosesa ho maame ai ekunu wo de kwosesa ho maame no be ma no so gira ho mesika no tumonte mesika na wo be ma no ho be ma na busuafo sabe omuntu be ma no fo no mo pedwato abi na maame ho maame ni bofu se de akura na dwato akwa sebe mpedwasa obaba fom asabe na disika na twetwam awofo na dome na kira sa maame ni agya ne nna omo na time dome wo e na omo time sira na wo maame wa hwe school ama na dwoma patashe obo besia de hwe be gina ka o papa hwe wo maame ahwe wo sia wa hwe me kakra yesi ya muru panyine nkosa ya muru panyine nkosa wo oh rade nyango ponya me fa nkosa obekase onim ne woka katajo okay kabia ni mjata okay ena ye bro nyaboso me etoso nwotwe no ne da etoso 9 na 3.1 Sompa FM Sompa TV abono wotwe a ye betie TV no so hey nesi so ta the joy you dey o change the man ye machine o and say bro nya no ise mo bi ma mi bi ton mo bu ma start to susu no ye ti bedu na manya mortar de enfoni to so da ana nkukọ no so me ya madwe sanka meto abrafo nkukọ ni bianye no na anhwe ana nsuo tuto no na ye kwahwe ya na ye nkraman ye be kwahwe ye na fe na wo ye nkraman okay
okay ɛnɛ so yɛ wafutu sɛm mamo aha ɛnɛ yɛ wafutu sɛm na ɛnɛ nkwada ya ba no ɔmo nye o bodani ya betena pay bi ase na nkwada ya kotwa ho asi bodani mami su frɛfu mo ba wo so ne ma wa brɛ kofie kɔso yɛ wɔtɛ mo firi wɔnkɔ no hia kɔ ne mo nya yade ankɔ ne mo se no mo nyɛpɛ na bodani sɛ he mami bodani ne yodi na mami gina omra ne na mami gina wo hwɛ bodani he nkwada mo nka bodani She say what Jenny fancy pa mama no be breaking kwana no. She Sompa FM. On say nipa bi ope fancy o. Oh yeah. Man be the car ma ko bi kan. Kuma so fa ba bia na ye pa no mrane. Na oyem fom so bi na oje ma guy ba ko kan. Say guy no de obi ani no. O man na mo say be ma da ba ko na wonye de bet na mo bo no mrane pa o. If a baby and a parent, na de empire. That aqua said that the far baby a one way. Far one way, was I think say I have a far baby in New York. Canadian far baby in New York. Okay, and then I can't know so far one way who come say. Say the best goose or one way. Okay. I was for Yaba na eneso ye will be can Abrewatia okodi no wofana otwedaba former Mmrantehene of Esreso meme kwa putu ja nwumre meba mefa hoche ai ewo modimu na mechiatia Abrewatia me ma me no nyina bibia ya kama ye dan de me ye bako yo want to manage chacha ola yana ne ya hwe ne manafo bi wota no dum ase waka ba bi kro ye me ya se na da bia ye ko yi atade na mse be ma to itumo also it was very very free it man ade and na ye bi ba na buru kotodwim pa na ye o ware no agona me ma me we se kwaye yes be ma we de ye we de atade kwa nye ye na onso ni yituma yesu ye nyina yituma ja se wanwa ahobra se na se ne kwa smesi wona kwaje yituma ne bi nti ohia no wo kofum ka kwani mo ho no kom wife for se wonyi ba akoma okwa na wife se da bi owura ntimi nyima hwe digo na yire fre ni digo akwa na camera 1 digo da bi so no ameka se nyima wa oso ba me do nyame Adam so be a mobile phone plan. So the mobile phone ni ho. Wo no ne ya frɛ de se be ma onyi bi ma no wo so kɔ afum wo kɔ frɛ ho yira kwa wayie no so ante me srɛw me do nyame mintimi ntwa tro wo no but da bi owura last video ye minti mintimi fa ma ya hwɛ no ma ne nyina akɔ obi ante pokura wada roma we de ye nyina ye nyina bo se da bi papa me de bema wo ya ye me biribi nti wa ma me strong warning so no ankasa wa hade a me de agya no wa be na de na wo de amana ne ade the go omuna asema me kan be me na ni ayi se latu wo bu nkotodwe nyina po be che wo so wura wo bu nkotodwe nye yi o ko je natale we di che o so wanyare ko je natale ne da jaw afede na jasa yire saabo sumen wo gina katua ro koto yituma am say wo betew pen baba wana obe wo no awro panti ase mengro ne ma mesi akuya wo asem wodi no os mengro bibia na ma me nani abe ne be so na me do afas ma me odi jai
Edru ho bewro. Why? Kan kawo na midwife dru ho no say wawro pants was ma wro on. Say wa to agu aye mpa na chi ho ba bi kro hunu ba bi otogu ye. Ebere no so ntira. Awuzafo ya banana ya ba. Krate ne namba. Santini be ma woni ntuma enye wo. Kra. E musuo kra. Na esese asantini be me bia so frantuma. Usua ntuma fra. Ntuma fra no wahoro at least common one no obi aso aguso nde. Ese ohun fra. Okay. Nyese wo bo ahye moto amunum ne usua ntuma fra. Uko aye esirimu abatakari no. The whole Ghana, just a extreme mountain means upper east and west and a northern region. Kuan in Frantuma. Or more water region for Frantuma. A hunter for and Zema for Wasa. A quapim for the dear crowd, the bobo and craft for Frantuma. And the tribe beer memory Frantuma. And I had say, you know my asses. I will be great. Catajo be free into Manos or Tuching. Yeah, no, a hotel. This a walk on hotel ye. I will tell you. Na a year boko to Jim Party. I saw a bar a quay ye na wa muduku. Necessary and cannot a year no and said I'm far home. A year a quanquid ye be and walk. Na say ye for home pa na o quay ye no what to tea. And now, wa muduku na timi ni guso kwa ya muduku. Dabi the nyaman ye. Who dear? Who dear? Oh, kwa umpra yeso. Wa no board they say. Yem fetching to ye kumumba ye. Oh, pempran ye nom so madia kese pa te se kropoto nensano. Was say yem fanche mbe ye. Oh, ya hotel kwai. Na ye no so ya yrohudie obi na ewu ni ye jara kwai. And then near my say, and my casanteman. Nanka tete no. Will be on poor and powers as much what time. We are me front of fufu. We are me kumako kwedi. We are me wufu wedi. And that's what the nipa ma made of man or wufu. No che. No or tria coconam. Time. Sadia and anonymous yembra. As common point here was it na ninkonya so for. Obi any hover my quite a fan fufu kwe. So wa anko me ndana kwasiara wo kokora wo mo ekọ me ndano e na kwasiara no wo mo di fufu aba also on premier ntwantoma e wa yi ase o da kwam hene me wo fo wu ye no okay ofre e ka kire se yi na ase so hu se nipa na ifrantoma kora te se mo twantoma e ba chi mu jidua te de me kan no de abusuafo sa de no enye amane se wo ma me ewu no akuma kokko wotamfo na wu akuma kokkodie wotamfo na wu a ofrant mafufu anase wotamfo na wu a wo fufu die ndi sane ma no esesi etwa mfa so ene ididie yi asekora esuri mbi fufu tim na meka no ya tuni nyina gum oda ba ma no sokora no na ya yi bachi ya bewo ye kwa wasa so bi no da ba ma so kra na ombo bancha pesi na omo ye busu apanyini de ayi we na ye kra na ye sere won me na ba ho si no wasafo amamre ni amane no enye papa me na kosu etu wate ase no na me wo wasa na me ye kokofu bi ho adwuma no wasa nkonya ayamfure ufra ayamfura na akonkonya ayamfure ni nkonya mfimfini ho na central region and western region wo mo hie nsu bi da ho wo mo hie no na me na ba na se wasani wu wasani a woni ne kura no wu a na ma ya bumu na wode dokon na de o se na o kan iba so ifunu da form so mi ntwa fufu ni okay awusiafo say no ano no nti mesre sa ukoyi a anya hwekure se wode net bi good tri so abusuafo e ka won pass wo anya dukukura fanet oba fanet che wutri so be ma so umami wu a chale wote ye de onagu fom be ma tetere be ma umami wu ese onagu fom te se woni abre na besen se wonim wi
na odi ase wonu no awesa na ni nsuo no abo no se wato abese no no awe wutiri ho nipa bia ni ho no ma tete no ma mewu a ese wutiri mi gu so na de ko ma me ya na papa ye se awe wutiri ho wero obodwe se obi bia nwi bia wo ho bia ya ho tese bia no ese o clear na tese wani abre ntunkuni no kura na wode kwa yie na enye de efe o de nkura kekamu eni na yesa agbo ese de no ebra ya na wuye imu abontu asante ma wuye ebi mu ko sa edwabo na se a enhwe bibia o sa no hon na nwu amame ne amame yeah obi ko no kwa yo man fa nhwe asante ma ne bia na man bi wo mikro ma so ko mampon o ko yie wo pakoso wa wie ne tiri ho nyina na nsa broto ama eso na kwada adi nanimu ja na akote o me yonkro opakoso se ne ho aka me ko jam no ono de nsa eko ene de wo ko wadamfo ayi a wo ko pensa no se obi kura se akokọ na ne sisa na mo echi ye ne ho nya de kata jo na re ho sem kura ne se obi wo kura na insu bottle ni wafa no ohwehwe nsa ne gum de kofi ebi wia nsa ne se bag ye chi wonda we ya papa se na obi ti eni obi kura o ka tire wi wura se egana so no so ana na egani so wo ko wadamfo yi a wo mom na wo ko som no me na nya biribia ma na wo ho de ba na wadamfo na yi na se e na wo ko pe jollof adi e tai yo okay abusafo enne atimode ho asem ne yeka yo okay signal biaba meboa katacho de okay Canada yeah onse he katacho emu oya wo de nti aye e ka bebreba nipa kobọ besia ne de agu ni so e fa ye sa nipa eba abetwe akokọ sere ne basa enka sika kakra bi enko betim de ni bibia o nanso katacho anu ode me na me ni mu 1974 na krata ni bi da mai musisia krata e print ye no saabere ne de soso e na bo amana ne yakotwa mpampuro ne nkore ne yabesisi ne de ntonto aguso na yakotwa bere abobogulum ne ma na koso abere na ba ne de abapata ne yete ase so ho na kanu sa embebi wo mfuda mu a na de abopa ne yatombe no na yapo ene de be yie no ensa no na ensana apesire da ni nyina ensana e wongra wam nsafuo no e woda motobim kora da so hwehwe okwa wa masutei tanyi bi efe ne ya brafi wa we nsano a de kyen no pa no nsia no o me hwehwa die ne mako ne entene de ama no wa segunu no geu wo we sa de no a ade bi abenu ma yeke kaka bia na ayede ma kora kase so bi ba hey aje ya brafi nsa ye dai na wonom ne sa na wote hwe wo na ye dai ma wo mo amko dai no na nsa na ye dai me mete ho mewe na ye na ye dai ma me nai wo se nsa wo da ja o se nsa no wo da ja na ye dai na me ma nkoda mete ho mewe ma de ache me ase me no dai omonti akane no na ye nya yie meka ma so na metre no and obi ye a obachi a ezo obey okutansa 2 crate yo 2 crate ne ya jesi ho ba ni pan 2 crate no de ba ne nutam nko no 4 crate one ne nkrofo eti 2 na de ba no ebe ye ka na se be ye fa so yo awunti ahadwen katacho ahadwen asante mamu apa de minim na se kram se dabra ukọ kokro bi kukuom katacho ye nkyere no ma wo se na otweda about 12 o'clock wa ni etutu apata se wunnim na obuso na about 12 one kura na watomra omo se yi hwe ya ba bia ko no do wada ye ni aba me nsa wo de ye te sante nya me twa ye nkyere ya se yi na ye part 1 and 2 me catch them part 1 and 2 na wotweda na ye yi no part 1 e ye fu aye nwane esuma se wa na wotweda no nya asem ketwa 40 million ne ade
a year no say I part 1 and 2. Part 1 and 2. Wumpo a year na part 1 and 2. A beba na part 3 kra. Me na me catch the war. If you say I said na part no anya no ni Sunday no. Masa, hwe na wo twi bi ho a me nya ye krata afo. And then me kwa year na ye nya kekasa kwa me hene bra. Just say 2 million. At least. 2 million. Na a year na na sem me kwa 8 million birim. So what I say? Look, Udibia no cost was sano. Say 500 the kwa bo kwa. Omna samwa. Panyina ya wo. E dini. Cost was sano. E mompa ye say o pedini. Wo ko ba. Wo sha wo ko ba bia say 500 do ba bo. Do ba bia. Wa mbokra wo ko. Wa mbokra wo ko ba. Wa bo wan say ye wiem no wo ko. Ene wunya yi na agogoro ho kuma se fo be ma wo de be 5 billion ayeyi. So what you say? Aha. Man be ye na se ye no obo fo mu say tu. Wan so bio e ho awere ho e na odi wuye. Aluprint e na de ye no e funu free Nigeria ba e. Awiemfo ba woni bie ohen ham ya. Obeteni mfaso. Na mfaso no se be nya do a. Usika shobi botom. Anything can happen. Na ekunu no. And then you know when you walk up me no asem yensa o ti won tabiri sika nyina mra won na katacho de ana esa ya ikura mpo se wo chia no enwum krofo mu se wan we watwe atwa mene se mre bi twitwa mene ketefo wo mu ni sika de me hu bi ajaba kwakura ana me wofa kwa hina wawe wo ka se me se be ma watwe atwa mene me chia wi a me kotena ne che no afi me muna ma na kwada wo ma me kwaye o so wo ye ne se hey me fa ha no ata entakedene o be ma he me wi seguna nso se o ma me ntrase because na efiri ho no ma hu ni nyansa bibia me se bisika yi akwa na oba kuma se wadi sika he ne socks ho last year oti kuku no oba no na tutubutu mfo be yiska no enti nafe oba no disika he ne socks ho Usi kajeti ano sa mo kuma se fo nkwase afo ene so masamba last year medim ko ko sika se mbotom na moyi ene ma hunu nyansa me de ahem so se ho ene ma hunu nyansa me de ahem so se ho ya mo asan be yi wode na mo ma de boda bomo ye na ne de tu pada ko di hene ya penu a ye so nkodi wo so obuabua kro ye se hene de hene de ye aya ni mo nyam se ye ja no panga ho se panga ai bawo yakubio na wanko kana nyede ndi na omo ma hunu nyansa me bobo sika no na me de ketwa na bachiri me wo fa da kire me wo se ma ketwa na mbachiri ne bu kama akese no nko inside katajo na wo hwe na omo e ma clever se wu yi sika mo ba na twefa ho a wo ba ketekete obehu abro watia ade na modi hu ne sa no wo se wo twefa ayu ese ho no wo twefa ho mo mani kari o so wo twiska kada cho ska se wo twia ba se de ya wan kasa se wo ye slow motion bia se ba mienu bi na wo de won sap e ko promote no mia ba ko so hwem sa na se check akara na ehun sa se wo ba ko pa ba ntem obai ma mo ni sikara nkasa mo na hawa no ya wo ware adam no sa na no wote ana me da se omo katajo na ka futu sam no ba na so signal bi bai se no ba mai kakra antimenko mai kakra enenti no sa expenses na yi ase ya na wo mo ye ne na wotwe dakane no 90 se ne de ye no abrowatia na je se o wodomo a eno no wo koya jollof ebi nu afufuo ebi ye senti ama eka no yana chono na ya na obi be ma obe 50 cedis crown power se o ensan fie bi na oba ye ode ye mu meanwhile na enya ketwa sa but wo niema se de wo si hihye wo niema wo pake mo wasa de namaka ayi jollof a akokọ sere da so ansa na ne krampo ye friend se sa akokọ tan ya wo manu ayi ni esa de ayi moto se alcoholic drink ne can wa ni bi asa aka ho ansa na ensuo ani pa no so besa aja kan no omo
omo mama me kan okra we Israel yankopon ene ma ekoso na ede no aka ne obi wu ne ase yedi na otwe da tese busua ne ihia na omo ase da ye de be yi enti anopa na manfo okochia wo okochia wi a tora bi kura wo twamu akwafum na ofa wacha ne watie ayi da no ayi da ne ntrewo enti abusuafo de omo sore ntem na omo adwendwene ho na de obechia ko bia no adwumre no na omo atrase na wonuma ye nya kwai ama no panso abeti ayi da no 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 mko na ya sa bodawuru se ase ne abusua panyene se odamo ase obi ampensu nware na dase mmaboa na yenye yie no eno ano no aka ne di na hotwe da na ye yie na nkasa na ya di adaduana na adaduana bi aye bi ne ho adaduana beto no ai efse se wo ye yie ne wie ne ye di adaduana na ansa ne ye di afisi ada enti na yie enche se wa se ase aha ana de ya sam adaduana no ye yie afiri hode na askoba mpo hene wa ya de wa bɔ modena se askoba mpo na otweda ne de ye chensu nko a aha ona so ye hwan ko wo benno aduane ama hohu bi dia ene na gi se ufie wo new site be na de na kwese ho no asebe no ene de nani ehunu na se yie na se pa se wo ba cheche take away so de mu obi no wanya mane masa se ya ntake de ne sa ano be den nipa ye tiri bete ayie no hwe odifu Yeremia wa hyenkom bi o se ebeduru bibi no obi nye obi ayie o obi nko obi ayie o de me pesa quotation no o chana ma de aba o se beduru bibi no obi nko bi ayie o da wo se obi ko ayie kwa na wo de ne yefunu ene ne mba ekohye mu ko obedi do kwa no pa yo ana obenum tia no pa yo na awia no obegye mu anyim na okọ opewufuo e de atwato na awia no odi ufuo so opemu de ache ne bagim e de akọ o de gani nyina edu kwa yie pa well minim de na me ye bo afere makwa yie ne yetwa fufu egu so ama me ne fufura eno e kan sei bedwo so be makatachi akọ na ntoma fa bedwo enkwa hwie gu ma bia yitumam enkwa na yituma ai me hu ayem se o kra bi fa ne table na se na kokokre ai na ntuma enkwa yo asa ye kompesa facha kwai awja katachi de awokan se ya ane program yi Mr. Krasenka wo bre ayi no futu no kenne de ne fa ye no china nan ke yanko we no so te se de producer se kan katachi on ye best ya hemfo no ma form na nsi form ebi ni mo ye o se me ka se me kokuko ma yi na hemfo no bi so na pagya yi ebi so na pagya yi awu ohene no wo pagya na yi na wo pagya we ye me de ku se entuma ye twa fitai ama bia wale agu ni kura ntwa bia maninti ba men so ni sika eti wan twa bia maninti no seven previous hwe wafo me na fofo am no mu ko mu kuru ma twa bia ma ukuru so ni sika no ko ntuma fitai so bi wo dada eduru ba bi na obi ebesi wa yi a no twa ntuma am obi twa isi e de assembly punu krata no hwe MPB me wira fi kakra o se afi ba ko no twa ntuma 9 MP no the consistency ho no no ebesi no a na MP no MP se ya no me mobo ya no mo MVDC for us DC ko ayi ensrahwe ba the pick up na chi ba yire odwa gina chire krokoko aponche na ni mu abu esi se ayi no wo gina chire krokoko ni asesa ma no MP de okwa ba sapa okay we are still on the funeral expensive funeral say we di achire kumase for ma baji gongonga ne de wapanga hop sana nana mo sorry a eno ma bi se ni ye ntu ase kura na katacha no ma bi so beti me na me kacha no ma bi so beti because a ye ba fie se ya adwendwe pa na to ni pa bi so no especially wa wo fie a uni adwuma ye na sabe uni bi no ne ma entuma twa no kura no katacha esa de adwendwe wo bo na obi sun ye yakwasi ye si ye twa ntuma o e de ne ko ba ye wan twa bi so a hwe kromu a ye nkrofo bi a wo mu besrew obi wa okwa ye okofo se okọhwa de odi ntro me wo fa wuye no oni mi se me so mete me ho esi canopy miensa kwasire obi fie o age tables 10 so me baby
Kadacha no kra na nkambeka no. Yes, obi ye ebo kapana ketecha ode ne de. Oh, na be wo fan said you see no tie ne de. Oh, wo fa said you see no tie ne fa. Oh, yeah, about 4 fine. Yeah, go and yes I be ton na me yere say. Me yere say. Na me de in fact say ne o ma menye bibia de ma menya ba me ti magie ne mguase. Oh, na nim guase ne say me na me wo fa ewu. Na wo be jam. Na fort. The way na nim guase ne say. Anya na fort katajaw. Afi na kekamba nana sika no je se onya 1000 ka ho me sesen ye no enso madam for kwanya ntachi if e de abirichi muya if italo duma se ma ye toton abirichi muya na enso no kura ya anto anhwe ye toton ya keka table sisi ani hey enso se toton ni nyina okwa du otiri mu o abirichi mu ani esina ne se ne ye toton obi uma na wan kura na enso ani obi bari for owuro akobi ba ye wota no duma se okowuro enam sa ma etwa na no ebetwa empempuro no ya mo se hana edge baby na eye sharp o mo anse ne ye wa hwe ha ken ha no hwe so kota no moja na nzo obey na dey aha na ba oh de ana ha dwene se nipa da seni so no akutasika we ya kan nam wono akutasika ko beto wan pe ba wa ba obi aye na so wa monsa enso ba wo ba yefo ebi mu kura timi fa me se ebi timi fa ye fa say vortic bottle bia no aka no ne wotutugum to de ahye ne bag mi da ko chefu no wehwe no wo so ba enti me kakaka me kan se ne nananum do mo na si fo mo na hye mrade a katajaw wo ba mrade da hodada aye na no kura no ba bibi kakra hye ba bi offense me ko ye MC wa ye bi as mama se ene sprite kra mama se sprite ni ma na anyama wa jo oh mami na mse mami enti witimi to sprite no so ura jan kasa na na de sa ye wan kan yode so sprite ya dem kosoro sa kosoro be se mami factory was an ye no enti wa witimi to bi no so ura kasa mo man nya me na won ye wan kan yode so what ya bremu na ya mo ye na ai funeral tribute ya ye kan abro bi nim kan ukosa bi enkro ngeto emu a se wo che ne wo amani bi asama ba za ya prata ya amomu nsem odi akoto asama ba yo so ni nyina nkanka wi o tete no za no mo ne wo yo ba na nan mo fo mo nansi fo no mo tete no ma be so ye ntimi ntu ase ya ti abramu ne yemi ahoma no cho be ma eja me de ne me da me ni da koto mo jemu ene ne chene nyina ene me wo fa osai kofo akom hene dada wo sre so ene na yedi ni na wo tweda nyame ya adoma wo kira so me ankasa mesia me firi na sene mo bae panyi kwa me bi wo kira na yedi na fi nhanda yako ene ne kira nya dapa ma de ne me re chichefo ti na ya wo yira mo so mfa duane nkan no ba kata cho ene ma bi wo ho a ma me mo asokoro mampo hene na boachi ansan debra mame mo na baso ehihye ya wode aba wo eyiyo ho na nase na wotwede die ho no me bo na baso na se ye na nanom hemfo nkaye no senko mbefa na motuo pa ya na boachi ansan debra din kan ede animu no mo so ede akira nke beboa efise na nsen kedacha obe ma ya na yese enkwada memfa anye politics but o hwe eye free SHS ba ye ya kedacha yese ye free so enye free sa awofo ne complain bebre se o musika kola o mutu akwara no fine aban na so asene bi na awofo no so aso asene enso awofo bi wo ho aketechew ono ne de kakra na nko de beboa de aban no aso ni mo no yese wabodwe wa na nka obi so mu a edacha wanga se bia ma blent ni mi jai mu uje mu awan kasa wonsem na ana wa wabodwe ne be wa yato aban ne suso awofo ni bia sene wo ma ho enti awofo no so kakra wo mo wo no eya ewose wo mo de boa wo mo fra no suku hwe ne sa adesua ho ensa no dwuma mu adesua nyina mo de boa mo chidom no obehu sa afre no mo de ni nyina akwa ye ayiyo ena ye twa ntoma we ena ye yese ntoma so ene obepam CCS no beto ne be 1.2 obepam wawie no almost 200 Ghana cedis ebeko 2 million wo kɔ no so befa ka ansa body a wo kɔ akoye na efie so krampo na eye na bem no ena tribute te said de na we say me nua omo no ken ena biography obi baba be ken kind won so ye be hyeda aboka akoye book ankasa
full book na ye de aye page by page na ye bie ha ne manfo nyi wone ne nananom wone hwanhwamo ne ye de aba ni nyina sosoro bi okro oba ase a onim wo mu nti wo hwe wo mu no sa na aye den ni nyina ye ka ansampo na posters ye be no krampo de mefan se ye de ma manfo abonka ye se bia da se ne be no de ye nanso na bi nso wo a sebe ya ebe ne kakra bi oba wusi etimi kwa prenti ade bebrebe katachaw mehu obi ya mse akola o fa posters na ebi kula da soko kan me che ana o wusi se ne papa ye me fa de aka man ko che katachaw ya ebi wo wa etimi yes but on se bi wo na domba on se na wo na de ne de me blame you bebe fi se o ye panyi a wo te adwa so na dom so na ebe ye katachaw bi wo wa ye se cut your coat according to your size wo bi wo ho a unhu se eyi ya wo ba beye enya de nipa be busua ba me kai se covid blame ne yesema ye nya ye obi wo ho ye kakra bi tent mienu ana se miensa bi krampo na ne ye nso no obi timi ye no oba ba ne ne emamu anso no enipa ne ba ya no o moko afa na nkonwa ne ade no mo ha ye no eya ye kent no yesre enuane no ane ade ne de yesre na nanom a omudi ye ni mehemfo no senko mo fo nhye bi mra betimi abosika na enkanka ne ma na yiyo dodo ne ntomatwa ne ade no na komotimi de apia wo mo ma no na omunya se nan na be ma no agya nkwada na bom so agya nkwada ma bom so no omu so betimi nso so de apia kakra ketecho me da wase ka ye ehia no omu no ma ka se mbosi ye wura beto wusu a ebribe or contest presidential seat ma Popular Front Party also ne mami wu agona me kubi sabe na mo jakuru omo kra plastic coffin adaka no kra na bruche de bae na sabe no adaka na ye jama 1.5 ne ye sika o sasma make na me ya be ma bi 1.5 nyeji na omde mami tum na ye kudru yi na asma ye ka no nyese bia ye condemn obi o na ye cassette obi na ye kire se ebi ase de sesi kan ye bibi fofo bi aka ho beba mfa so abusua no omde amunu si amna no so no omoto na num kama na okwabra ne say muntie yewura Victor Uso me mame on Victor Uso ne nuanom ne abusua ne nyina omse mame wabre enti wo wu ayema last suspect enti ye kra da ka de fra bruche no na nipa bonefo abi ase wo de adaka be se wo yi wa hwi na adwo beba na obi abetu na wo yi funu na to awawarata na okoton adaka na di enti ewura Victor Uso abusua panyin ne nuafo ne nyina aja no crosse adaka ne ya motabota ho se de be na obi be fa kura ye nto se na kotokuru he ntomam oyi kotokuru adaka mu geu manimu twitwa adaka yi mu ansa na o maso de esi amana ene kwa ho sa katajaw ni du ni pan dress ya ni asa adaka ne se sa shana e bobo no mbe se ni nyina o mututu ni nyina ko so no amafo tuton de boden tizo koto adaka ne se na de ne won no she no eno ana de kwaja adaka mu enne na madam fubi ka kire me Hamburg madam fubi akowi aka di labi a wo super top guest no hono baby I saw the BC no akowi a very good friend your friend Hamburg I was it as a person who no be nam horse sa ayi sumya se flower no ref na ya de to emu no so o se sare mo no de agu abobo ye mpabam okoton se nwura na omode ayi na nwene fa ho so eno no omoto it is a flower no da na ekosi ya na nsuo ngo so hwenye no obaje sane nyina okode mfutu agugu so aprapra pepa so obaje sane nyina za kwa ne fofo quotation so na Jeremiah 16:5 they have say ebe kakra na obi nko obi ayi no sa obi dia ba ho okay yankai sebefa sofo ho ebefa wode ba ne wodi ka hwuma ansa na wode ba ayo
anya me na meka we de obi test baba me din ka tre na se de na o sika no na se o ka no wo se na se Awurade sie ni nhye na efi a osumu na nko eyi ase na inyam wom efiri se mayi masomdwe efi oman yi so na eno na ye nyam se maso odinfo bia na wo mu ye aye contractor for bibi ti anyankopon no eno no na no okasa obekunkum wo na ma okunkum mu wi a ma ehofo ne ho nase ho de de sana wanya ha wanka no eyisa ti nipa na wo de baye no so we know say 16 say 16:5 for no pacho 16:5 pacho ai o se na say Awurade sie ni en se na fia wo sumu mu na nko ayi ase na enyamo every say mayi masomdwe afi wo ma no so Awurade asem ni okay we no kon na ye etifi asem na ye oman no say na aha na Awurade tete chonse Yakobon kro ka che Moses mane nko ifunase o okachi odi for mu Moses mane nko ifunase wo say number 6 no wa kan se mi wo say na nipa kese ene nkuma be wuwu asasi so onsi wo na wo renye wo na yie we enkom se ne wo kan na obiara remmo ne ho akam so obiara ne remmo tikwa emma won na je se ayie ho ne ma no e be drop e no kore e na se tikwa do se abrante kwa wo jere ti nwa jara bojo se wo se wo ko yare oda no make ketwe no ayie no obi da budget wo yo and this time ayie say we ye contracted yes obi da budget me da was abusa for yankwa ho so 0551 931 931 0551 931 931 hello Otanena 88 ena ojina honso a 88 hello Papa Sunjanka o anka wonso wo Yesu din mu eya obana oye gas oven papa na ereto pano no na baba soe K Adu Gasovin papa Jacob best in Ghana nyankwada yeah kache papa omo no ene so for say me che omo pa obia jo mo na papa ensema wabosu nyina no maedi na die council no makakra pa esabo kapa ye billboard aye billboard enne me say me kwakwa billboard bi na ka me de gas ovi ene gas cookers yagu so na me ko ke ma me pe billboard no bi nko a me wie ho ka no na me keka ko 10,000 100 million na aye baako yesi billboard mako be 10 e wo kuma se krodua yi mu na chese wo de fanse 50 million 10 krana aye no nko a billboard nko abo ho ka 500 million enso ahiafo binimu wo abusua ni mu a anke betime di 50 million crash asese obi hyebre enso ye de self kana akotare aye ho nti nana obo ko de je wa se o chia o pa why so mejene so eburu mejene so pa okay owo fra ba homa no so na mama ye hwe no antantem hello bobo wabo bemedin na me man fie no mo kan fie ho case le hu murder case we dey ni dey mu ni kasa Mmrantehene we dey wakwala akojo me ka fe fia so ko mampon we do na fe no rasta yeah rasta usu ni me pa yeah na eja takam de me so me kan se eyiye no se de mpanyifo aka na abrewati anso aka no eyiye ni de tete eye business o eja eye business e kan me nko ade a eja ni diem then you say admin ko de hodan to 4 years so ni anhwa ade omu ye ye ni wi a eno anu no ye nkota adaka ye nkoye we ena we ni omu ya adin ofa kan no soja bye bye
Me da wase pa. Yo, hello. Agro the way. Aje kuma Adams. United States of Kuropo. Yeah, it is I. Yakuba no che with your boy. Hey, Astro Tef Park no ya no hwana ya mamu ya. Yeah, asanzu wachi. Why? E me fie na chiri pe o. Hey. Ana ju 2 o'clock nya na mo bobo. Oh ya di o, say floodlights nyina wo ho. Hi. Fine. Na agro the way. Yeah. You have why ye ni kremofo ye ni nyina de kura na. I simple and short. Ani enko fire no ya na. Da wase wakasem. Enya moka. Ya peje funu no ya tutu canopy ni nyina condemn to theater. Na wa na ye boka sa na ye for no. Na ayi. Apesma kanfo. Omo ya ye for. Wo so ye na simple kura beka sei. Ene de. Na wo so ware wo ba wo pese ye na simple say eja saso. Ye be huru wo sa. Wa na huru ye sa. Na ayi. Or me ji funu to amna mu. Wo fase na me na wo pass mama me. Bye yo. Bye. Okuro? Hello. Hello. Yeah. Papa Manjo. Yeah, Joe. Papa the more kind of crepa. Yeah. Let me move it down the phone away. Yes. Yes, we could now. And my camera. 40 days on movie video. So as a son and a good, you do communication and do. No, they come. And 1 year, the animal. Now, could you search my coupon here? When I'm queer, an announcement said, Miss Motion 23 and 20 camper. Maybe I should give many soon, but she could have been open India. Eight Macassa. Now, what you had, Jordan, so I'm looking for many man. Let you to Nakuma could and 20. Sans Mr. Panama, no from and 2 seconds and Franco. In general, there are not some one open so egg grass animal and Kayapa. That was it. Which you trying to manage the conspiracy of the way. I don't open so much. I didn't know, ma'am. That was it. Hello. Yeah. Yeah, Jabema. I don't want to. Boko. Yo, what are you? Madam Asepa, why? Yes, okay. As I'm the football team and we need to say more, man. Yo, Sani Becano. You couldn't do for the same mamma would do that. The mountain town of Canada. Now, a year over. A nursing kitchen. Yo, what do you mean? What do you mean, Chimukra? A nursing kitchen over. If you are near Diana, in science, with some fear which you die and sure the fear of that car have your home. If you are near Momoye over. So many answers, so many answers, and form. Oh, so we cry, and mammy, we and son of the say. So we are made dinko free. So far, you will be honest, we need to say more, man. Yo. Won't you no more baggy? I'll talk more. I want more. No more action. Because about for here, what and I said, you know, here. Silence over. That's a pa. Who may you over? That's it. Yo, bye bye. Hello. Hello, Mmrantehene. Yeah. I'm a daily condition. I'm a say. Say, yes, me are open. I am for Pona. The Shama, Sadiano, Ablano, Sanko, Pona. They say me cruise, or shame last an hour, that am I in me, and my family, each name, which name, one, what come out. Happy, not share me for back who ye may say any an hour today, exchange a party. Oh, ye be an affair there, almost to a room. Happy do 1 hour to that, your mind and a cry. A jammy with an or you dinner out to them. They say, who be will go to a room. Campaign. Almost spent 2 o'clock. That's it. Thank God for no man or almost share, almost a ye.
na koto de ne bodwe de nya nkyere de mfa ba mo no de enyi me da wase pa hello yeah ofre fo twa to ni yo ne mo bi afre bi yeah the unfallible man 88 hey papa we there we are some garden country onya ni po onya ni pa oya bofo am say yam bofo le twa to no bo twa to thank you me bofo mo ma me nya dwuma ka mo ni di to ma me oh la mi sra pa lo abejafo ha Claro, no se ata, ka to fi atuma fun ase. Amadu e da la me charu papa di sama, eni me nia Douglas aka Odogije Ochiu papa papa. Yeah. Remember ye dia so so. Ye no dia Mmrantehene ka tu do sa tu su biemu e chira na da fu so sa tu biemu. Ye timi ka wa asem ne. Mate. Eh, me hu e ka ne na nka dokuno ne ye hono we yi ase. Ene de adani kugu de ncho na ene agogo. Yo. Tie ne ato wata fa bla se bi da bomasu. Yo. Another astrotef na baso. We are near high astrotef. Many of we are near see a cofa astrotef. Afa ayi pavement stones na ask on boy na ton. O se mo kra se me fili Canada ba kan bonya mane. Se da dia me ye na so nim fa so. Kan bonya mane. Okay. Utri ense teteye nko teteye. Yo. Ye ka no. Se obi wo ati se de ka ni. Wa wo bebre ni omu nyina yeye. De me pese me kire se enhwe wa yi hu. Asa asa na te. Se bia wo maame bia wo na se maame no se be wo be ma be tan. Wo mu nyina ansam wo biti se me pese me bo bidin. Wo mu ayede ye ne atuatu amu ne ate se de ye kan se obi okura na o se ayiye no kura na won pensa didi na ko. Eno de last respect yensi kwan. Eno de yensi kwan yo na obi wo ho a wonya. But o pese okoye te se di obi ye no. Eno bi na okokoye. Eno de one way oba kwade ka o. Anadwe na da nwem. Go bank fo chensi wo. Yo. Oh, tell de ha dwen. De wo fi so ho de na de ewo mu no so se. Ukuro mu kwan wa na uko obi ayi a. Ya ben a na wo fi so ukuro mu kwan wa. Ekwa bi so no timi ka so mma me nkomra. Na Mmrantehene se nsen chire kwa na edai. Oh, ede che. Ya jiji di ama. But obi wo wa sebe chinchina amomra. Emu ni mu accident. Obi aba wa ye pa na wa medu. Na wanya se no so kwa ya asemo. Ke no so ye hwa. Hwa kwa se ye se ya. Kataja na enwa bi ka. Obi ena se ye ya asase nyina asa. Nipa ba ko owu ye ne na. Ye si dan age. Nipa ba 9. E de eno so so ne sai. Why ne kakra bi kama watu maame na so kakra bi kama ene obi pese o kire se wo yesikani ne maame wuye no asase ya cha ne kakra wono nko ne maame wuye no wafa ba nipa ba enum asase ene wasi da kakra ene ye dai na ka se mu ekire me wo se wo si dai ye ne maame na oh katechoko aye abato bidie ne kropot ene plate bibia wo da no mu anka hui ne towel ene bibia adwaye oh mami nwa bi so tifie ne ofase bi tifie de odi krede me da wase abusafo ya bowura TV ne so na mama ye nko no wa hey Asem o na sa na ye be ye no panyina piaje danka be mako hey nana kedwumo ye ma ya kopa Abdul Fatah we CEO ewo NKD Constructions okay me fans no ba kono no agata chaw se Ewura TV ni so Ewura so na ana wakunta so chia bafo so man kwan so ma me wo yo ampa makwa kodi dwuma no kra onfa ma ne ma se me ba na woni wonti makọ na ye pese be sa body because waje asem no na o chese wo chia wo na ono so behwe ama odi bibia edai atwo ye na onwa baba wa no oni ne din komo ba bia ese otunufo ono so de na futuo de ma no na o se men kan jo se me da ebe ba fo so man kwa hene within the birthday me da we ye di ene me
aha nti wase men kan kyerɛ wo amanfo a wɔn hwɛ yɛn kumase ne wɔn chichi ne benchen otufo su man kwa hene na me ya adoma me men da e bɛyi wase men kan kyerɛ na konta sɛ wodi ne birthday kɛseɛ pa okay sɛ ayabai mu a ke baka sɛ suman kwa hene ye minister of abosom ni suman ai onina insubusum ani dua ne noto ne ade nyina minister no ono no konfo bi a ofise wo no man koye bi oni siziu je lance ni position pa afo position medase anti ne nkwaso awuza fo mama yan koye nim wo abe heba clinic me to ade ba kuminu bi na fe ya quarantine this time what to me for sa ade a me ton ten na mompe mate ase ade ton kura say obi a wotie me di 2 cedis ba kaye ton ade bi bia di 2 cedis ba me logo ni me nyina akoto agura mba bi kansa na kura me bere ya do mo kakra oba wie na atwon ho abe heba wo de wo sere hwe radio juma na fo mo don si mo bia ma ko si anim ojo sa ohun ipa bi eye radio juma no didi anka so didi kwan no aye kwan no ezana dwuma didi o pon so ko fie so ko kom so de mo anode isi eminu mu nyina adajo yenko na ode Asem ode anode ye fu de benya kese Dr. Ketua bi was a Mmrantehene and Nomrek Nikosuya and Muno Utia Niama 5. I said, I be my doctor when you know. I call that we will sat. And trauma, Nufu bag we meet you to Niamasa, my bed. I call a doctor and hear me on some Mmrantehene baby drono. I say, would ye? Say yes. One waka sapa walk what that brick wa we say me wo betwetwe amaniema kama kura twa me 2 pay niema be 5 de akono ngon o Asem Mpe ni o se ko zuare se medi ayoku no menyi ntontwene na menni fufu no se na ye ntakra no na ye aboare ntakra no so yoku na mane ya de yo sir omokofa doctor bi ma na be kan say kusua ehia mani padi pi ai kura na awtwe bia udi ba ko a kan na poultry farmers no so kofa doctor bi ba ye no so he kusua no betime de 3 de kura ye na wo ba kasa no kusua no omonko tumu onko to mama wakanta ai ya semo ye na yeto okay abe heba clinic na sam na ye kan doctor Sagro Dr. Magic wudidie na wasa ho yade ni nro bi ho no mo a e de ye nkatekwai e bi ye koko bisu ya bomu na no kwasem nie maame we ya hwehwe ni nsem mu ahwehwe ye hu na de kro de sa yade sa ya ozo so won ka ji obi ada last me ko no wasa me kosra no nam say no we yade o hwe unno ni bi ho a me hu na de kro de ye sa ha we di mini no na no ya da was akiri Mmrantehene me working anka wa kire me duru ba ko bi wa kire me anya me ya de sa wasa ya de na e se me so abi boda wura ni mu nya bosua me se ya de bi ehunu ojeje wo firi wutiri su kosi na ase ya de so de so ade a che de encheye me part of a report no koma abe heba clinic be ma ho asam na nya bayifo bi a na eye me ka kire wo ja kasa neko abe heba clinic ko hwewani so ade pa na betin ka say yes bibi ho pa sickle cells no opetenen tetetetetem etwire wo so atoje mu o wadi mfie aduo so kra farabra wo apatrapa new site ta no so kwantempo no baby aso da kasie minu sie no Roman ne presby no enkwantana da ho no tazis ne gina ho nyina ko apatrapa old town obetra new site wa san wako old town mesre sa wo ho den kakra ebe ya nante kura enwa aya be 1 kilometer bia na 1.5 bi
bon yes we send baby on appetite no now fro cop baby a hotel chin wona and quarter den the fan signboard ni si wo abosa paint yellow be kwa ho number no 0243 345392 0243 345392 and 0506 460208 0506 460208 akokra mafia series no e krom so de oh wo hwa omenya de sua pa benya mu aba pa akokra mafia why you see one ventures one terawa media na akabom no de sa series e ebrewo 30 minutes pepe wo hwa wani ha sedie wom adesua wom awerhudie wom eti senenso pa so behwe akokra mafia sine no all kuma wood stars ni nyina bi wom wayosi 1 anafe akabeneza kwakumenu ena komfo kolege na komfo kolege yiskans bi ma ha awuza fo memenda anwumere no twene fa bia kusine no nkro 30 minutes eno achi kuada no mienu ekosi no mienu ne fa bia ubenya akokra mafia sine no ahwe sponsors na ye 21st clinic sciatica bia ho ne report no obi bo wasomodi a commercial so am run about srewa na kwaye complain na sciatica complain dia fa koma 21st clinic best in the whole world abe heba clinic second sense doctor no obodwuma papa mami hey sankrofodi ni ho adanse ni fa oyade bia ko apatra panu sat ho na won here kama extra comfort limited so mattress na so mattress bi ho no mo a udidi ho agro wabu achacha pa na mattress ni bi wo so a orthopedic pa boa ma ubede benyana na wa strong pa midimafo eba center sa mattress nyina extra comfort limited na akofa bibiri o maimu nyagodokra midimafo heba center Dr. Dujem Fide Great modern ko na yar sabia wala ko hwo ho yade ne menyina toto yie okay number no ope se wunya sini bia number no 0249 942 842 0249 942 842 okay mama yere mami ni komo kakra wai ma ye mo akwaba eja ade sai patwe what say patwe fam Aisha Yusuf yo ya say Aisha no ane Aisha tu no patwe ayo that's mama anwumre de na hawo anwumre de boko mene me kunu aware awon kwala mema 6 ene wa bre na me wo ye no akwala toso miensa ena woko nu kurum ekwo ware ye na wo be han dan wo breman ena odo oba ni betina emu no wansa mba mi hobium obeba no na wo tama wo ko ware oba na menyim na aka 1 month na mawo enti wo ko ye no obeba no na mawo ntime wo ye wa ama yetu akola ni din kura wa ama wo ma ye fiewura dato na ete so ame ha sei ena wo ma ye fiewura ba etu akola ni din enti oba ya na obesesa ne na makotena abreman ena o se me won wale mi bi woni me agai enti yete ho no ma na me ne nkwala no de medi kura ye de me so me maame ewo ya kotoko na me papa de wo firim to be ade sa me ta kwa ne hye kire kwa bantama ekọ pe de medi me kwa stress na ma bedi efta nye de bia na metima akogina me maame so efta me maame so oni ahoden saa na me de ye kakra ena akola no me maame gin wo gina data na metona muduro na ma ye muduro akọ chinchin bantama wia na ma ba entina waje asase ewo kwode
wasi 2 rooms was so enti 2 rooms no na 4 rooms wa hyehyɛ 2 rooms ɛna aka 2 rooms no wanyanye ɛna ɔka kyerɛ me sɛ saa 2 rooms no a wɔyɛɛ no wɔyɛ na adwen sɛ nkɔ bɛyɛ 4 rooms no na nka wama me ne nkwala no baako na wɔno so baako mekora no so baako ɛna mesu yo na wantimi anyɛ ɛna wɔyɛ mienu nti mienu na esi hɔ saa datum na saa wayɛ den wɔno wɔso wagya me wɔn pɛme nti nya wɔde a wɔde mbɛ den wɔde mbɛkɔ ɛna meme ne nkwala no te ha nti wɔ hɔ a na waba na wɔkɔ ɛna me saa bɛwo de to so nan de to so nan no oba kɔ kwaro na wo san wo ye ɛna me saa wo de to so nan nti de to so nan no echi no ɛna wɔyɛ sɛ na yɛ de wɔde ɛbɛkɔ na lebanse san wɔde ɛbɛkɔ hɔnom ɛna me ka sɛ yo enti yo no enkwana nan na ɛtɔ so no me saa bɛ wo ntaafo emmema mienu ɛna afɛ de wɔde ɛkɔ ofie hɔ wɔde ɛkɔ ofie dan no susu emienu single room mienu me ne nkwala no mmema nsia no wɔde ɛkɔ gu dan baakum panyini wɔ 22 years panyini so no ɔkɔ school wɔ wa ɛna me ka sɛ ɛwɔ sɛ dan baako no nka wɔde ma mmema ne yɛde edem ɛna ɔsi daabi dan no wɔde baako no yɛde ɛde ma ne yere no abetinam ɛna me sɛ na dan mienu we die dan ne me kora no ɛne nkwala nsin wa abetina da ɛna ɔsɛ wɔde ɔba ne bɛba ɛna me si yo ɛna asam no bepie mpanyimfo anim ɛna ɛba ne ɛtena kasa ɛna mpanyimfo no ka kyɛ ne sɛ fa na hyi mienu da nti wɔn hyehyɛ baako na wɔn fa me kora no betinam ɛna ɔsi daabi wɔnyɛ baako no ana ɔde me kora no bɛda ɛbɛba nti me ne nkwala no wɔ hɔ no ma wa minka bi hye metoa na mahu sɛ ka bɛgyina hɔ ɛne nneɛma saa datam no na wayi wɔbaeɛ ɛna wɔse membie dan baako no safa no mete sɛ wɔde ɔba ne ba na metu ponu baako na ɔmo ka sɛ membie dan na wɔmfa me kora ne nneɛma engum ɛna meka sɛ dabi mempene ɛna wɔfrɛ ne papa ketewa wɔ sirim sɛ me se mempene ma me kora ne ɛmma ɛna ɔpapa ketewa sɛ yɛmfa fo no ma me na ɔne me nkasa nti me gye phone no ɛna ne papa ketewa no ka sɛ ne bra se sɛ me mpene ma ne mfa me kora ne mbɛtena hɔ nom dia ɛna wɔntɔ no asase no na ɔne ne yiri ne mbɛtena sirim ɛsɛ ne yiri ne yɛ no kurom ni me nyɛ ne kurom ni ɛna me ka sɛ yo mate ɛna ɔde ɔba ne ɛbaaye nti ɔde ɔba ne baaye no yɛ hɔ ɛmsɛ ne 3 days no lockdown no ɛbaaye na magye debra wɔ junction no so na me tɔna awache me nkwala nsia ɛna me kora no so ne mma mienu enti da bia me no awache no a nkwala no anopa bia ɛne awia ɔmbɛgye aduane na enwumre that lockdown be ma no nkɔ ɔba no so nkɔ na enwumre so me ba na mama ɔba no 20 cedi na ɔde aye aduane na nkwala ni na yɛde adi enti lockdown no twa mu no ɛna be ma no ɛne me kora no so ɔba ahyehyɛ ho wɔsɛ ɔba no yɛde ɛnkɔtena fie kakra na wɔyɛ adeɛ wɔpɛsɛ meme yɛde meme kɔ ansa na wama ɔba no yɛde abɛtena fie hɔ enti awache ɔba no kɔ ya metɔ na awache sa lockdown ntwa me yare kɔda amawure na yɛse me nim ogya hɔ ma hwɛto mo agenti no me adwuma no ɛnya de a metumi ayi no me si you enti me da hospital hɔ a ɔmu yi me ba fie me wɔ fie na de me di kura mpo ne nkola na yɛde nkola nsia that nso ne pani so awie school aba fie papa sɔre a wɔn bɔ akɔma wɔn hwɛyɛ wɔsɔre a ne dia ne sɛ wɔkɔ ɛna me yɛ sɛ pani na awie school no ɛwɔ sɛ me yɛ de me pesika na me de no etu adwuma mu ɛnsa akola 22 years de wɔde de fie saa ɛnyɛ ɛna me yɛ sɛ me kɔpɛ adwuma ɛwɔ saa kuro wɔn sɛ mai sɛ adwuma me galamse enti me kɔ hɔ no wɔ yɛsɛ dwu aso sɛ he enti me di woman bi enti me kɔɔ no na me hwɛ adwuma na de mintimi nya de kye ya na me baae enti me baae no ɛna wɔka sɛ me mai de me mai kɔpɛ galamse enti me de me nkwala amiɛnsa ne begya me ma me wɔ swam sɛ me kɔpɛ adwuma yɛ akɔpɛ sky de ɛde panyin abetu adwuma mu enti ade me kɔhwɛ adwuma na mintimi ya na me baae enti me baae fie no ɛna bɛma ne se me mai de makɔ kɔpɛ adwuma maanya de mankra nso me kra ne sɛ me kɔpɛ adwuma yɛ ɛna ɔsɛ ma me kɔ na me kɔ adwuma ntimi ya na me baae ɛna ɔsɛ me nyɛ de me nsesa me na ma nkɔ ti me nsesa me na ma nkɔ no me ma nkɔ na me ba me ma no mu ofie nti me ba ma no ofie na me pempeyifo na ɔmo kɔ na ɔmo kɔ hu bɛma no
ɛna wɔse ane wɔno sese no wɔne mintimi ntina bio enti wɔno waka kyem sɛ mi wagya me na me magya nkwala no hɔ akɔpɛ adwuma ayɛ dia na me sɛ nkwala no de me de nketoa no ɛkɔma me maame na mpanyifo no de me kɔpɛ sika de ɔmo abeto adwuma enti me bae na me yɛ kakra ɛna me nya sika enti sika na me nya na 3 million ɛna me frɛ me kunu ketoa ɛbɔ na amane ɛna nso di bi so me so ɛna me de akwara no beto adwuma mu ɛwɔ magazine ha sei wanso magazine adwuma ha sei me nana ɔnana wa ha sei na dabere ni hɔ a dan ni hɔ a obedam enti dan ni hɔ a obedam no ɛna me sɛ na saa na tie da wansambra na me hwɛ sɛ menya adwuma foforo wɔ hɔ no ma yɛ den ɛde ama no sɛ panyin no ma pɛ adwuma ka adwuma a wodi akyire kɔ malimali ɛna do to so mienu so masa musa wɔyɛ adwuma o magazine wɔn na de do to so mienu so tu adwuma mu sɛ bɛma no ebusuafo atena sa kasa wɔse me wɔ madam for masa musa masa musa me bra no 18 chama o bra no me bra no eti to bu a wɔno hɔ na me kɔ wɔn na ma misika ɛde to adwane ma nkwala no enti do to so mienu sɛ masa musa na de ne tu adwuma ɛwɔ boɔ ho ɛma me sɛ bɛma no wɔbɛhu abusuafo yɛ atena sa kasa ama yɛgu aware no yɛgu aware na me to sɛ wɔn sumi a wɔse wɔn sumi ɛna meto hɔnom na me nkɔpɛ dan wɔsi da bia na me meto hɔnom me yɛ madwuma hwɛ me ma sɛ wafa nketoa no ntafo na 6 years ɛna baako no so 11 years sɛ ɔdo ɔma akɔma ne maame aburo wɔ sirem me pesika kɔhwɛ nkwala no a me kɔ yɛ nkwala no sini na pro me yɛ sɛ me fa nkwala no aba ɔmo de moto chensi me ɛgye nkwala no fi mi nsam oso free same hoso so yɛ sa chensi ɔmo de moto chensi me ɛgye nkwala no wɔ kwa mu sɛ ɔmo maame fa nkwala no yɛ de ɛmma me so maame aburo wa ba aburo wantimi hwa nkwala no ɛna me bae sɛ yɛtena se yɛgu aware no sɛ aware asɛm bia ne me to yɛ madwuma na wo kɔ sirem sɛ wakɔpɛ dabrɛ wɔ sirem dan me kɔ ma hu sɛ wɔsiesie dan ma wɔ hɔ ɛde ama me kora no a wɔte hɔ no wɔnya bɛ 4 months me wɔ hɔ na wɔbae ma huguru ma nkuram ɛde nsuo agum ɛde safo atum ɛde ade akata so me pie kɔ akyima a me ba na mbɛpɛ ni ka kyerɛ me sɛ ɔpapa busa ɛbɛbu opunu busa ne sɛ na me ankora safo no ɛwɔ he ɛna ɔmo sɛ ankora safo no ɔmo nim bebi a mede to ɛna ɔsɛ no wɔno wɔwura gyare hɔ a wɔyɛ ade nti efia kɔ nsuo nim na papa ni bia ankora no wɔhu sɛ ade kɛsɛ me nsa da ma ankora na ase ɛyɛ green ɛm sɛ na wonim me namba ada na wɔamfrɛ me ama me ambɛhwɛ ɛna ɔsɛ wɔno na wɔnti papa no sɛ wɔn ma no rɔba na wɔn fa nsisi hɔ nom na wɔn sisa nsuo no anyɛ sa me ba mɛka sɛ wɔde aduru agum wɔde ade ne si hɔ nsuo ma sa na ankora ma no me ba na wɔasisa nsuo ni na gu rɔba no ɛna wɔahwe aseɛ na agu ɛna me sɛ wɔyi adekora a wɔde gu nsuo no me ba na wɔada ne nsuo na agu ankora no me mba na me hwie nsuo ne yɛ den egu yɛ me ma ankasa enti ankora no kora si hɔ a me mfa nsuo ngum biom enti bɛn ni 1 week time na me wɔ hɔ no ma na ma pie me kɔtɔ ade wɔ yɛ junction no so na me ba ketewa ba akɔ afrem de ɔtɔ so me ansa wɔn so yɛ bɔ nsuo nkɔla na obi enu hɔ akɔ school pɛ ni nkwa na timi kɔ wie ɛna ɔse ma me mbra mbɛhwɛ o ɔn papa asoja ɛwɔ kropɔt ketewa mu atai fɔ kɔ de sime kwana no ɛde kosua mo no ɛde atum ama apaya jimisi agidem hɔ no mu nyinaa mitu omirika ba ya ampa kosua ne ɛne ayi ni si hɔ ayi egya no edem ɛma ade akyiɛ wɔ pie sɛ wɔyɛ sɛ wɔtumu pie wɔbɛba no na 12 wɔbɛba na obi ada asema okay nansa ya na na sɛ ɔsɛ awade no one na awade na agu sɛ me ne bebi a mɛkɔ enti na ma me ti fie hɔ wote fie hɔ me ne bebi a na wɔde kokora no so kɔsire mu ana wɔde ne kɔsire mu wakɔpɛ dan wɔ hɔ aba no enti wɔde ayi ne tu mu no me sɔre ahomakye no kosua no ne atwɔtwɔ ho no kosua ne si hɔ ani gya no first day na wɔde ka de kosua ne tu mu ne de kosua na antimi anhye dwere be ɛna me ka kya nkola sɛ ɔmomfa ne yɛ den entwa ma me enti nkola ne twae no ɛna me sende ma mpanyimfo no a asam ne ba yɛgu aware no ɔmo ka asam no ɛna me sende malamfo no ɔmo hwɛ ne yɛ medin ɛna wesu nnura wia din na wokosua no ho ba chon ane ɛna nnura wia so ɛmi sɛ we na antimi anhye first one then antimi anhye no wo hwɛ ade kora wɔpɛ no ɛnyɛ adwuma enti na wɔsa to aso the stosu mienu ɛno de esi nnura ɛno me wɔ hɔ na wɔne boy bi baaye enti wɔne boy bi baaye no ɛna ɔmu wura fɛ ne me ma so ma ade a mepie me ni minua ya ɔmo me ne baaye ɛna me ba boy na wɔyɛ bonso na ɔno so wo ba fie ɛna ɔse ma afɛ na wo kɔ akima na me sen ane
nti enwumra me ba ya wo se o papa wo adwuma o papa to an wo hono mabusa ne se na wo ba afie no o papa se o ma me se be hwe de me be ye no wo hono ma na na akwan se de me ma me hia me wan ka hwe ankyere me ana me ka se na wo ba ye na de na one bra ne ye no wo ho wo se na one bra ne wo bodifo num efie no ma duadu bode ho mu tutu fam de aduro bi ye de hya fam ho na ono be se ne koye enti na nwumbra no mimi fresh ma ba be 6:30 na wasan ba enti mimi ho na wa fa proport na soja wa soja jana dare enti mi won na onim kwan akora wa be fa so sadi ko so na den atum enti o ha na mi sori wura da mi wura da me pie no na odu ko so na den atu janim na wa tuni puno na wa tuni moto na wa pie enti o ha na me man kola na den esa twa we sei no ena me de senda me de betu ebusuapan na ni me papa ketwa wa ha se na me de ebe ka chom se de ekoni de papa na ye no me kwa de sa me de me yadwuma 1-2 na me yale 1-2 na me yale me nim se de o pa akire ena me de betu ebusuafo anim ena me se we de ekoi de ano ode ene se me de ma asam ebe dam okay abudafo ne atiefo ne ahwefo nyina ya sempa na kwasem ni mona samwa awade ye ho asem kan me ne pa ne simfo awade ana men kan se nkramofo awade se ukru no ye muslim o so fi nyame omon sem no metna radio sui se esemni de ne kunuba omakonhoma Tese stories are ebano metro bibiri. Tese edosu meso. Omakonhoma akowari bia beka ho. Omakonhoma akowari bia beka ho. Akowari bia beka ho. Sheikh Haruna Pau, madamfo. Oka kire me se Quran no emma kwai se okowari bia beka ho yere ho asisi wo yere no. Ese obana ko homa kra no wodi si oyire panyini no so ne kuma na kwagye ko homa no wo panyini ho na panyini na sore acheche adwuma ama nketo no na se wache adwuma makuma no se ye we enti kuma no should bow down to oyire panyini no so okotokoto no me mentiase bi ase we se me fresh shikeru na pau na won san chirichiri mu ana ama na fu small aboache ono so oyalaji wa ko mekaba na won chichiri mu ana omono okay signal na ba se ye ko computer so adwadi aba ye ko ba Odofo mema wakwa ba eba abe heba clinic ope ayansabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi hudwuma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo kumase wo betumi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum ene obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic bebo abeba matia kanso oni papa hunchwe Obakus wouldn't say obra panyin na yira seme eno ayantumi anka wo ye bono oba ese chechina wo hware konfanko asembo mu bibi pa wo ho me de se bi nua be ma no ne makasa onse na nsan ya no waka ne sisi ya ne sisi ya enye ne sisi bibi pa e na ekoso omware foforo se na ntesa na madam fo won kan tse me na se na de wedi ya asem ketu e ene na tiefo obi entie de me kan yi ba ma duru biribi a ese wo ye ho duru de ma ni je ba no yira wade mu muaya ne ye simple kra adrobi was cement ba shop asokore mampon your friend cement vital herbal mixture ni nsu ho ne topa yeso ho na sadure mema nyina fra na gan mema dure fra na gan no eni
hammo wo de yan sa wo be no wo pa memma dura fe na gan bi ato a ebi wo so koroma pon semense ba so ene mia eto bibidro ni abrofo do no a sa wo pen do atu a koda ni fama Kolinak Missy Apidank presa number 0240616061 memma dura fe na gan memma woni mfie du nwotwe entumi numbi Jesus, my hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me drane odifo Samuel a no menhia ahemboboa no Ejaba family house ohu haunti ena ma me gina ha ohaw bia eda wo so se amane na eda wo so eka ena eda wo so yale krankro ena eda wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri nsem oba bi na esisi wa ana court asem na ase eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwanchereja okay abusafo odifo Samuel aba na yene ne bedi nkomo simadu na fe yatoa dwumadie ne so odifo memo akwa aba ye gya wo hene atesai asedanka nyame bibia boko na so boko mpese mbisa nsem bi kakra na yatoa nkomo no so wa hene meti pa so America for America University kase na bebo aba so na ehon krata na eda so ho aba so bono so ho pa bibia wo ho bibia wo ho kama me pese ma ya kenkai achiri mu pei na me pese obesan de aba na ya kenkai achire Sompa atiefo ni ahwefo asebo meka na binom yagime ho achenye se na odifo Samuel no adifo dwuma no obamu da bai adifo bebre wo monyinyini wo dwumadi num sofo bodwese no ya wukro krofrum ne wonom akuku damfo no yente se abrofo abebo obi abaso na odifo Samuel no na adwuma tesei ene ebebo na abaso na mede na megina ho bi ohene na ogina na wo mono so gina ho na wo mono so gina ho me na wo mono na twa picture no me de be ba kra mo bi very good fa picture na bra na no kwasem ni me ankasa no maintain penny nsem da na so ye bebo na abaso otumfo ma na brempon bae me we free wo hene no kra adanse hene ena ebesi otumfo ana ena Nigeria mampanyere yere ena be take his seat ena Legon senior lecturer sabre kra bia ma dwense bi okopansen kra ono ena de award no ebe ma wo se we are outstanding prophet we are D4 sononko pa ma mekan se obese meboa odifo Samuel de nkrata ni nyina beba ma ya kenkai na brofo ni achiri mu akotwi obia tibia de beto screen so ama obia hwebi na se meni badu ko be na kwaji award badu ko be je nkrafo de na me je Asante region yo na the American say ansana American brofo no be so de say ya bo obia ba so no ma ye visibility studies bebre one odifo bia ni ho a wakama mate se o baba jempa bo ade bia babo ni Quran kaseti na omo ho mpaye chese menko a ana se o maloto number ada ye hunu nkran adifo ye di kai wase o maloto number wase o maloto number afi wonye double money o masikaduro wonye sei kunuma me wonye omo me bayi chese ni dwumadie no wasem ankasa odifo nyamishaw emi ohene ensem bi ho aka da so da mitiri mo se de wonte asore so de yanti ya len krofo ohene asem na no kan me nsesa ma no da no ana da mitiri yo no aso na yeko odifo me pese we a list of people ya won aba won chen abesese bompaye ma won monsa nka visa ni nyina agu fon so ohene ni nyina nefa obia number bra na nipa no opa omfre emisase hwan ena ye wo moa ma won saka visa no good ma won saka visa no pa bokwan so na nipa no onkasem ma nipa ntini ye nya no ano no ohene
Omona Samoa de onim wa dance ni bebre eche wa nkasa kora bebre mesumi ni bebre onso ni bebre omo de recently nanu ya wasa de dance ni be jam omo kora ma wa so kakra sala me ma omo be ma o de uni hu mani wa de o nya de nipa de odi obi achi a na namo achi a na osuasua na yemfa ye pe enkasa ni wan yesoni yemfa ye pe enkasa obi time emi enye hu fimba pacho obi time na ewram katacho on na wo ka sembisa abaso bode no ebra ye kon uzi gina kote se obeka ya epe nsuo bi nome ye kwatena se no ye mimi asofofo akuku damfo aye ne yete wo monkan eye de no divorce amoy pa no so nipa ba ko ene ko bisa se nti ye ko na de nya no kura ndi ye kan asem se shuon yeso ya kan radio no so medom na no ne ya ko ese Yesu Kristo ebe no na adwamabo ni didi no na na suafo no na omo mimi sa na ekoyeye na katacho ade a me susu se ye bo difo abaso no eye enne se wo hwe asofo ni binumu a kuni mame se ne mame jimi kunu mame ade ne wontimi ne wo ka ho asem no enkomhye bia e o sha sabi enkomhye no ono na di ne trimuka hwe nipa aba no me intelligent pa se wo kotra sofo bia nim na se wo ka nsem na nya ne kwa wu na ade e fe a e de e wo difo aka che ne se wo kwa ho a ono ankasa no omoni sirem no waka asem na me da na me yem se o ka asem kyerɛw na se wuduru fi a enne odifo kwa de na wo kɔ no ono atrɔtrɔ ma ye trɔtrɔ ade no wonni mu makura ma obi nkyɛ kyerɛ sɛ mpakyɛ me kɔ baabi yɛse we ɛdɛ obi wɔ wa de wɔkɔ a ɔto a na ɛfom no ɔno ade ne pɛ ɛne kɔyɛ saa kwankyerɛ no odifo nte saa na me kae sɛ yɛwɔ fie no ho no maame bi ba yera yɛ wobɛsugu yɛ so katakyɛ sɛ wobɛkae a osugu yɛ so paa sɛ wate odifo sɛ mɔnka ɛwɔ yɛ program no so maame yɛ ne kyerɛ ase na wohwɛ ne ba sɛbi watete na ma na duru baabi na akɔyɛ ayera ɛnɛ nso na akɔyɛ ayera a wobakɔ na yɛ de yɛtwa ne tia na atwa na maame nsu yɛfrɛ odifo na ɔsɛ moma ne mmra maame ne kɔɔ yɛ apɛ ɛna odifo ɛma na kwankyerɛ sɛ natale akɔra no ɔhyɛ paa no fabra na odifo ɔde ba odifo aso yɛ me se me na me ma ne kwan ɛma ne kɔ odifo yɛ ne yɛn hu ayɛnka ɛno ti yɛ ne yɛ ka odifo asɛm a yɛ wɔ die nti a yɛ ka ubusa me yɛbɛkyerɛ ne nyina so ɔde atare ne kɔɔ yɛ no katakyɛ so ɔbɛka yɛ odifo ma na kwankyerɛ sɛ kɔ bakora ne din yɛ kyɛ na kwankyerɛ bi ɔsɛ fa gugu nsuo a ɛtenem nhyira nka awurade sɛ maame ne kɔɔ yɛ otie odifo akwankyerɛ no wɔyɛ saa de no nansa pɛpɛpɛ maame ne wɔ fie yɛ ka kyerɛ sɛ maame wo ba no a na wotwa adwadwo so yɛn sɛ akwalaa no obi asɔ ne nsa de ne ba katakyɛw kai ɛno yɛ number 1 yɛ tɔ so 2 ɛno na meka saa sɛ maame bi gye akyinyi ɛkɔ odifo sɛ mo so de ne ba ɛkɔ sirem yɛne ana ɔba atiefo ntɛni ei asɛm a yɛka nyɛ sɛ bi obi na kɔɔ yɛ o yɛ na nipa ne ba hɔ meka sɛ odifo sɛ mo ɛba mia me nwa na nampafo ɛna de ne brɛ yɛ ɛwɔ Fox FM ɔde bɛsi mi so na mekɔ mede ne kɔ Mmrantehene hɔ satan no abɔ hene hotel tin times no so wɔnti aseɛ ɔkɔyɛ na ade o maame ne kɔyɛ ade na wɔse ɔkɔ sirem aba ɛna wɔse maame akɔrɛ wɔde ne bɛkɔ sirem na ne kɔ awɔ mma enti munya ne kumase ɛna ɔkɔbɔ no kura ma ne na ne kunu de ne kunu ne malam na ɔte no ne malam ne sɛ nya no korɛ enti maame na ntie akwankyerɛ no anti odifo asanu asɛm no ɔkɔyɛ akora no wamfa na ma biem yɛ kanfo saa de we yɛ kanfo hoho odifo ne mo yɛ kanfo sɛ ɛbra yɛ nkan anu ntuma ewiase ɛkɔ yɛ yɛ san ho de yɛ ne abɔnefo na ɛde yɛ san ɛno ti sɛ yɛ kanfo ama abɔmɔde kɔ bi wɔs de America no nipa bi akɔ ama sabe mpredwa sɛ baabi ɔkɔɔ yɛ no sabe yɛ twa na bɛ ama no ma bi so ayɛ dai wɔn ho wewe na sabe bɛ mpanifo sɛ mikotwa me bɛ ma na manya ntwa mi pie to ka ɛno ti yɛ kanfo odifo Samuel ama man bi be ka sɛ me office no ɔkɔyɛ na ade odifo na ne baba akɔgya no na ɔne ne kasa na ɔsɛ papa sɛ ɔbɛ ikro ɔbɛkɔ abrokyire na ɔsɛ ɔdabi dabi ɛne ani da so obi ani hɔ me ma no obi me busuani bi ani abrokyire ɔbɛfa no ɔsɛ ɔbɛkɔ abrokyire wahwe
onye ni na otwe me santem pepepepe guy no so na ma na osi aburu ni bi ne buru ni so open asem on be ko Canada and again wo Canada Canada wa ba kwara wonu bi se wo ko ye no wa ba wo san so ko so wo papers buru ni na den ko ye bibia ma no enti wa ba san so ko papa no sa ba be ka kire na ge na ba na ge na ekọ no ho okoja ne papa na ade bia ne katache du mebi na kwaja obi a wa okoja no kwa na ho asem chen de okoja no on se na no yenwa ba ma bi betra we de na nsen ya enoma bi ekoso obi ehu bia no di for somewhere na se otu kwa kakante no ma but wotie yen there was say ai what we ni obi di nkomo kra na susu na beda na otware what nka sem na beda ne ko odi for da ye dru okra no odi for sa che ne kom se ne waso da ye ma meka ne ya ososo da na odi aduane bi o se ne kre abrante ne se oso da ye ka asem na da na me de ne ko no ya ade be chama me de na ko no oso da na maami bi ne ni kunu ama ne ma na aduane na nkora na ani eno no ba na obefa aduane ni di o tra se wo di aduane pa se akura no di for se man kan chiro oso ofini nyana ni te na afie ni nyina gu no life o se maami ka asem chiro be be chira akwankyere odi for che na akwankyere na akwankyere am pese me de betu dwa wa che na akwankyere enna me ka chira mo ati ase se akwankyere bia na no ma bia beba ha bia ye ka bi odi for oni akura na o fa fon frɛ because nipa enkwa hu hia no wo se mo fa ne mra me menye ne kapre ye kwa wa nye ne kapre de pese ye kan se wo de wo kwa wa for the body 1 million now de ko kan wa sem chodi for de obeka chiro na wo fi se wo re be fi no de wo kofi a ne number gu paper na se wo di for ha de me re fi wo ye kan fo ma se ko di for aso ye ya e wo manhia ya o ye twa kwan bo mo di ko di for Samuel manhia ajaba afriye na busua fie no ho family house ho odi odu ho house pe odi for Samuel na so ye obi ade obekọ ade ha wo ton ento obi ti abroche e man kokofuo ya busua na ya ton e de aman se kọ na babu awunuanom oduru ho no se bi adwuma ko nya bi nye wa wo pe visa katacho ya kase ye du odi for wasam dia ene yankwa ne o only sin nyam famra emma bi nam ekunu omo penti I normally akwanche ne kakra bi o na emfa odi for number no to dwane yankwa ne bi ado bitikam 050 050 050 050 45 88 454 Mr. Muntie number ni odi for mpacho o tono bo ase abobo numbers na twetwim ta cho bogu phone so na atwere fa bidi anase kokonte bi twu gu down ana dadoa bi fa twu gu ba bi because odi for me podi for number no ye bre so na bi kura wo kaka ni nipa no obe hawa obi pakas wo podi for number masa wo ma ni di o David no ma kam ya no bono 111 mama 050 050 45 88 454 050 45 88 454 0246 66 71 17 0246 66 71 17 0578 40 55 19 0578 40 55 19 Yo menshia hemboboa no Ejaba family house menshia traffic light na se hope baby o ye nkonwa na baby a wo free baby ala wo de ebra o haw ne amane no kan wano tumu de obetena se maybe ene ma so nyina akere o life mi wia ma kire o de obeye o haw ne amane ne be free wo so na o hene na no wo wusu ne bra bi be hia me o mampon na wo kire nso di for some ne gina ho no ana
call my name Kakreven and Panisi or Tuami. And was here, oh, Quadi, will be over catcher, or no, say, hey, no, there's any and then I want it, Yano. We jam and him say, Wahine, A to Z to a J. Me buy a Ushu, can Ushu, I have with my babac. Just say, A to Z to a J. The Intacro be an Ukraine, one. No, who said yes? I feel what she had the American say, I did be a fan of Quemon, Cosra home pie. David. I didn't know what dear was a mom pie, Mount Sanka. Almost umpire. Would the Hintana Crow be Huna Catchero? Say almost animal home pie. Miss So, Mamma now, of course, Onya di man, baby, go no one was a man, and a bearman or a Timmy. Your baby bar. Now, on Yano Bua, for a fence, a radio so casano. Or Baha, or Ramiana, or Kajam Zunime, oh, Fino. And what can I say much to me? Don't me, Yamme Hono buy out chair, but near D or D for one dance went in or buy out. Now, or Becana send for what say. Or by no one bear maybe as a shower there. Get Coco Bisa. Now, or by no bear money trim into a bar or different way. Now, O mana quanche. Yes. Now, mana quanche nampa. Or quite sa quanche no. Bearman who is Suban. Ama Buano. It will know your sanka or Babaho, name of Mimica and 1 minute video or just a video. And no, I can say. Bama Buan and it will Babu and the 20 and Koya. And fat whoop and yet, yes, oh, yeah. Kongu akwanchira papa eno wana no na fa be ma no anaso oba ni din ko se be ko ye be bo sa be ma no ho wo hene oba na bo no ho ka pa de na koduru ba bi na be ma na fa chire akwa wale abro chire ni se no okay eni ma ko yi etu wo fa chire akwa wale abro chire ni o ma ye bibia wi o na wo twen se oba be fa no ana wo sole anu akwa da we no ho na chese wo de na etwa abro chire ni nti bibia so ya no wagya we no ho ko etu oba ya na me ka chire ni se be ma na ne tie no Bema no nim so wawale asi abra wonim no se da bi odifo wa ende nya no na me se meme ka se wa se nya no kore asem de nyame ya bia so a kire me na me ka kire o na bema no wawale asi a wonim na kɔ de bema wagia de hu se asem na me ka ne no kore ne se kɔ no ho okɔ aka kire se me sofo se ni no aye na me kire wa de bi okɔ a na me to an twa kire me se TV na me se hwɛ okɔ a ne wardrobe no okɔ kono wardrobe no de ubi oda abiem ubiem a hwe nsabo nkum so abobo ntare miensa guo ntare miensa white ni biem marriage ni nyina ahyem na kinkan na hwe ade won so num ade ohene okoya chese ne hudwiri no okoya sadiem kire no pepepepepe ana man di mirika be ka kire wo no wo ha no eti no na ya wano kura na wa ba me ho wo senka wo po ohene kura abo na mane na okay wa hene nema akwaso wo manhia ahembobo ajaba family house no ba bia me ko ye bia me tu kwa ko ye bia maba yo eti obi anani abede na mehia no e kyerɛ yambo akokɔ de ko na me amete ho ampaye be dwa kyena e kyena obi abetu ni ka ba hene nim ye aha appreciate na bon akokɔ de ko mo beba na mete ho e kyena mbeba na mete ho eti obiala wo haw se haw de obi na ebu kwasia obi je wadwuma afiri nsem wo hia wa wie school nya adwuma nye obi sisiw se wo court asem se sunsun na no beda se wo pe yere wo pe kunu ade na wo pe omono echina papa bi enframa mfa ba bia echina nyame boa mete hu ya kasa echina nyame boa wo de oba aka wanu tu ahembo boa echina nyame boa ja kokko no be so bruta echina Achina ohene ya de number to jala so an ya swale 050 050 050 050 45 88 454 050 050 45 88 454 0246 66 71 17 0246 66 71 17
0578 0578 0578 0578 40 40 55 55 19 0578 0578 0578 0578 40 40 55 55 19 yɛtena se na wɔtwemu ni nyinaa hwɛ nyame ma kyesɛ Sunday na nka ho ɛkyerɛ yambo a 6 o'clock ni astarte ni afiri hɔ tre eti wo how ni amane bi afa bɛda me na ɛkyerɛ yambo a ampaye bedwa ɔhene ma me sɛ waso me nka nkyerɛ so wɔkyia megene so pa me nka nkyerɛ so wɔkyia pa na so pa me hu na kyɛ kyia no pa ɛna me hu sɛ wɔfa godes nso tie me wɔkyia wo bia wo tie me bia ɛhwɛ me bia makra wo bia yo meda wase awusiafo mama ye ni dwa ba ko pɛ e computer no so na ye nko You mean tell me an appointment time now? Oh, Mira, you want a dose? Yeah, too much in Jenny. Wow, I'm saying I'll be some blanket. I will doormat. American Touch Laundry Service. American Touch Laundry Service. And the reliable place. I recommended your mobile. Now say you know maybe it is seal, curtains, blankets, woolen carpet. Sorry for officer who will not. Mufan Kobedia and I won't say family. Wedding down in dinner wedding. You bet me the call. Share, you bet me the call. Bet my own way to me now, if he said, sophisticated machines if US abroad mama omdi ejuma piafa enoma ye besa ma water tank services, water treatment and water preservation enti banks ahodo office ahodo and I say opesa ye bag fee ye be clean up exercise ya any free American Touch Laundry Service more Bremen UGC near Apollo Way Junction share o say ye a driver frame it was 0598 04 64 35 and I say 0246 34 0254 American Touch Laundry Services. Okay, American Touch Laundry Services, General Laundry Services. That's you can't General Laundry. That's omusi bribia. Na so bi ohono mo te se kawuro. No kwasem ni batakari ne ntade akasi bi ohono mo a wotimi mfam sensi ai atwe na tie ne nema with dry cleaning just in fact sankrofwe ahunidie pa atade bia entome bia bedsheet bia biribia se de efina koduro bia no obesi atoso kama wopa wode beba ufie na wode abrew wopa express a wobenya opese omunyingo ne yese oda so a enso ubenya omuhro carpet pa woolen carpet ise nsuo gumu e wodem ho a no kwasem nie ano odem pa ombe hro carpet no ayiyi dano ntwaso efie wo ho no nyina water tank no ya wonu mu nsuo no kwasem nie se wo do adi kwa kohwemu a enema ewo tank ni mu no ombe wuremu ahurumu be mu aye fite na emunsuo no aya kono pa na enema bia de James bebe nsuo mu bia na ni nyina afi ho se woka wo de koma woni a obetutu seat na si ho ahuru seat na se ho nema wo ho no impurities bia ho no nyagoro omohuru ka engine pa ma wa hwe ya bakasa fe na ya ye ka no foforo ka ni engine fi na ekomu no ese ade pa ka ni seat ne ne ma ka ho nyina deep cleaning pa dashboard no se anyefa hwe abakasa ka ye dada pa won wodro bi o de pete woolen cotton wool so e de fa dashboard no so a ka na ye mono pa dashboard no ka na ye mono pa abuja for me kan majade de me kan de se biribia wo fie ho wo hall ho wo bedroom ho no tentan ne futuro biribia nwan ana ya se o mo poly tank no so water tank no ye so mo do mo na sa na ekosisi o da bi o mo she no rubber bi ya so mo adi nura gu ho ma ya so jonim se obi wa ni fie ono anka so ni adaje example for say o fra wo mo abeba betwa clean bibia office bia na me ka se door to door dwumedie nso sa wo pa wo de bebrew
sika ketu ebi 10 cities bi na woje e de aye kasika Bremen UGC oben Aboloway Junction hwa Kumase Bremen UGC Aboloway Junction hwa fa number yi wo frɛ won ya ne ma ye fi no wo se ma yegu ho momra me fa nko ombesia to so kama ntade so to ha dwene o wonya dade a na wo kra betimi ato ne yie sa ya tire won hwe obi ni ma de so to pa American Touch Laundry Services omo ye dwuma de se abrofo kwan so pep number no ye 0598 wo de enko ba bia frɛ won 0598 046 435 0598 046 435 ana 0246 340 254 0246 34 0254 o fresh our numbers ya mbaba je woni emani nyina kuntunkuma guni nyina house help no wontimi nya dwuma na sede laundry touch for be ye no da okay omona samwa katacha no kwasem ni mama yene yentie be manu mu asem okay e wa homa so ansa na ato aso Mr. Hakim. Na. Majoy. Good evening. Na we. Pacho hoye. Bafo. Your friend me Jawusu. Me ye djuma o Sompa FM ne Sompa TV station. Me boss ne Mmrantehene. Okay. Me say your friend Usu me ye djuma o Sompa FM ne Sompa TV. Me pacho me kasa fi Mmrantehene office na Aisha obano na woni oyire na wosam moja yo sam wo ho obeye complain bi say montamote ye no woni efia musi ye no oda so te honum na asa wo ye niema bi a wonte ase ebi ni say wosi wutumi de ade betu ni nsuo na wa hwie nsuo na gu wode ayibia kosua bi a edagye mu a ya twetwe ho bi so aba che say wode ne nam sa kwan no so a wonte ase na me pacho asem no ba ne ka no ye jo no kwa de etumu enye yie enu nti na mafrawi ye say na asem ne sitie mpacho asem we da asem bia o mo front me say asem na e wo panyifo no ho me de me mo sa ba ne de me ya no ho ade wa panyifo no ho nti me de asem bia mo pa mo kwa pese panyifo no ono no nchira kwa mo kwa ko me no me de me asem bia nti asem ne nya wa panyifo ho no me kwa waro no nti bibia o say ya kremofo ya wa bibia ya de kwa panyifo no nti me de me nka ho vi de o ba mo pa mo ko na moja ya na moja moja mo breaking na moda su tifi ato bisane se o ba ne be ma ajaya wana wo kwan se o tufiro na me de minti min ka hende ono dia no kre o ya na eta ku dipani fo ho se de wo kan no ne ade na ne tie ne se wone wo club oba fofo no akofa no munyina na mutifi ana ye nyina na tifi ba do ono dia mama na ko tire sirem oba no awafa na fofo ndo asa mana ko tire sirem aya foforo a menonu kura awo mienu saba no na woni wi su kitan kwala nu insia panta fo mu insia nti me waro na anya nde wani ni ache na ko suya no na edagem nu na edagem mu ye den nti an dia just o dia open o man dia to ko hu pose fo na ba bia o de me ko na dia anya ponsu na e ba kasa and then hello Mr. Hakim okay nim kamefre shekeru na pawu ya de ade korana no yenkenkan kwa chididie na bibia de mo kana se kremoni be ware baako na obe ware bia kana yere ho obe san ware bia kan ho ese oye omu nyina pepepe sana yeka nanso ankremofo ma no ense mi hihye won ho na ne kan ye won den
aka na kura na chese wo kan say ye de enko radio so enko enso na asem de de no na wo de aba radio so obey asem aye ne ya say oni oba wo memansia mema o motete ahomete wa bere wo wa bre papa na so wo kan say kamuni ayi esemuni ba bia beba wo say mikunu no omama ko homa okoware bi mikunu no omama ko homa okoware bi abeka me ho mentini ma bi ase o omono me no mesusu se be ma ese asem no wompanifo ho let's follow agada cho ya beka panifo ban ya panifo mo kromo fo panifo ana nkramo fo panifo papa no mo ne omo tena e chechira ayefro no aware ni yegu no won sa won na kai se aware ni ho yegu aware no e na wo kan wo se bi na mu na wo se me de me frifie ho adenti na won nkwada ni nsia na betena me fie ana se che so wa fan keto amiensa no enti ba ha na nketo amiensa so se ba bia omo akodi ekura na so nye ko form so na omo di mechi wo kwa ho na omo age nkwala no na de nkwala na mo ko fo nsa ne omo echesi o oba be kan akosan sa na 2 o'clock na abamra na wo na we omo de okan ya na omo se omo so omo mala dun be bia mra na so bia wo bi o hene yire ko kan sa na omo kan but you can the law of the land abamra na ye kan o abamra sem na ye kan na tribe bia wo mra na so abamra na supersede wo amamre no oh ani esa ne kan sebe amamra o mutwa obayi sani ye o mamamre da je so ko kan de ntia me wo ko kan o mo se o mu nimo mamamle no mu wale ene ya so sa ne ma ne so anene hwa akwara ne ma meti ase se de na koma ablewa ono tisirim makwara ne se pra akwara bia we ho sa akwara 2 years ne ma me betena wo se wo mo ko na ntwika akwara na akwara 2 years oba na o mo apia no ono so ko bi okwa akwara no otimi wo so o mo de o mo nsa wo akwara na se enso ne hwan sa na dwo konkon wode akwadai na munwura mu na nwura san no na wo nam ha se no mo so no ye de moto chesi ni begeye wo mumra ni sa dan a wo wo nkra na ye ne dia nti a wose wo fa wo mu sa wose wo yi wo mu dan yo kedacho na we na yam se mra so sempanyimfo ne bem se de wusi ka no emle bia wo ho bia no the law of the land ya o mo hye ye na wo omem ha se no no supersede every traditional your friend is emre bia wo ma hye ntini we na ya kwachi enuanom a mo srem amentife do no ma wade no ya kwa bibia o wanhwe yo mo ba ne kra ketechew adana masamu se ka asembi o se ne kremoni ba pa wo no masam samechia zone 18 chairman magazine wase ne ma kremofo no makọ school no de pa se wo no wakwa wal na ba wose wakwa wale fofura ba because o mo ba de on ba ba ye no ene kremoni ba na se sremoni ba kane yeso mutimi wale miensa enan no enne wakwa akọfa ketua ne kola aba no wono ba ba ye panyin ne duro ama otutu nsem agu be ma nasom ne ya pam panyin ne mom akwa akosi nchen na de wapoto ama na afie no chi si odibom woni we nete ho na watimi abo blasa no wasidan no ese kura no eye wei e na odi nkan ne tena ye e ba ne se na aso akwa wale foforo abenti no wo pam we se ni nko ne kura wo mpa ne biem na ye chi kokwa yedi na woni na wo miensa watimi asare na to aso asa wo biem ama ntafo kura mpa be piem na nkwada no kura mpo ne ye yeso ani ye ja wo mu basa enti kanya maami kwa woko ye se woko pegalamsa ye ene wo se da bi e wadwuma na edi nti no obedi pa wo ha no ode panyin ne kwoto adwuma mu a ema masa ye friend say malamisa anaye master musta aha master musa wono so etimi so ba akwa ime odna kwa akwoto adwuma mu a na ese nkwada ni nyina abo asesa ebla so nana kane na ne yesi nzongofo nkwada emabru ni yetutrafo wono mu yese wo mu yese no parents no mu play part enne nani wo biom dodo na ebo mu homodin te no wo ba enye nte se ye nua no Burkina fo na me ya me hu se bia ho no de wo kwa but mo ba south ha se enum ne de minim sa dodo na no ya bewu wo mo ha se enum oh so wo ko magazine ha esremfo boys ne na esua fitaduma dodo eche asantefo no honest last one make no obi nyima chenye no no kure nana no kure wo de eduru fiara no mo besna koso ame akofri nyame a no kure kese pa bibia ma award esremfo na gi more awards fitafo no no kure so I say fight ma wo ho mama was the man kura enya education
ɛna me ka sɛ emra e bon kwada ho ban no ministry no what are they doing? Minister minister no ho adada fe na nyame aye adom nti ye na be de ekira mo de nasi na na mu no betimi aye adwuma ye na minister bi kura by na wo ye human rights activist ya wo hwe nipa ye de say enema nyina ye nwunu ngran e wo man mu a ye nhulu kotoku mfa kura ase bibia nkoso na mo ba hase no mo na minim sekatacho ahase no mo ye nduanom nkramofo na na sesremfo dodo na no karacho mo bedru hase no mo na wo ma ba be wo ama wo ma ni bi kura mpo ho a ye mfro mo se edian anasa kasa ye de tete ye sa kan kasa no dodo na kura mpo ni mo bu ba kura mpo chen yen enti minima de kronti a ye se wo ko your friend is saying there when you go to Rome do what the Romans do but ye ba hasenum na niema bi wo ho a yetimi se tete kwa atwam enye se ye wo ba ye nkwa ye de ye afadu no mienu nyina no de enti no menti ase se ya tam nkwada no enye be ma no na ase wote wo na me hwe wo fine woni wo bi wo se maami abrewa ena entete nkwada entete ye pa be pa se wo mu be ko sukuo so mbe ye den yo e de be entete ye pa no wo de be ma won ma pa from afie de no abrewatia o da wo ma wo ense bi ha madwene wo wi ase ha wo ense bi ha me madwene pa se enkomsedi Muhammad Quran na wo twere ye no de ensem a wo ka fa abahwe ho wo ba wo sesa wo ba wa hwe no kura sala no kura wo ye no wo ye no waste achiri wia na wo ye no wo ye tugu kwa wo ba se wa hwe no a eno an se ma me se wa wonsia ba ko pe nya education secular education ba ko pe nya e unkwada aka de nyina chese sonsono odnani ni tiri pempem saa o ma ye ma chance se nipa no wo ho kwan so war me ensa 9 na madam for alaji amponsa sika be no woni alaji amponsa obetimi ahwemba 50 enso na yire ba ko obetimi ahwemba 50 ne factory wo Romania masa ai was we see na bro sai abro say di kai we see we no 18 years the deeper the hunu pa mama koko mama koko deeper wo pen pa very good onu na papa busu fie a wo tena mu nyine ye no ukona de waye no fie ni atakwa ame wabubu asi fine me say na bro say bi wo fie suta kwa no so fa makọ ho se Mmrantehene ma bro say we mi see we na me 18 years o nensa wo bi ankasa o betu kura one wife say akwai competition we ye binti wanye bia wo de jasa wonye oga e wo wonye responsible o kan wo say wo mpani panyi be ho panyi be na sam no wo no ho wo mo panyi kuradin e kire ni em follow wo de wo haw ene abenedie ne obre dadwene ne kodana ato oba so ma waye mobo saa uwia no akokram no asetase bia e beti ya no ayi mo na emu akohoma so be okay what the two sweet say you no na koton wache ba na wayi sika 20 cedis e de ama yiri kuma ne se wonye no no aduane na fie nkwada ni nyina enye bi omo ya no omo de haw ni nyina to ma ne so omo ya so enware bisa ya be wale bi enche kaka chon asama enua ba no da so a enyina ye kan wasem ya na arewo o ya besrew gramofo mpanimfo no first no de bia makasa no bre kata chaw ema no bre mo hwe no mo sesa no mam kakra ade bia nu ame makasa ye sesa na enye yi a wedru mebi won makata chaw ye besre first no be sikramoni ba 7 preduasa se okwa awade a oma wade ne omo mema no oma wade no eno ne ma ye ne enyan ma santifo ne bi ekon do aware mienu because ye okramoni ba mebu a yenim na ne yeren ba miensa enso ntehwe e ofie oda kata chaw enye wo bia ne sese yese o mama mere no eye ese wo miensa na enum ana sei ne yasesa ema na boso de ama no hweye ne hai e obi wo kura ne kata chaw o ma no baba ko so onware na eno kura no nwa asem nya asem ketwa na wonim me se first no kemoni papa wo kemoni abrante wo se ne hwan se wo kemoni adi mama fra na kemoni pani afra na wo koya yi se waka se ma chew se watwa fa so
on say na kasa no baby o kuboko e won panifo sem na dia ne ko ba ya tia santemam a na wo yire watwodi ne din agu kosua ho na dia to jam etia santema ne yakura etia otworo ba din kosua ho kada jam no adi ntim de mumie usaw atiefo amutie anso ye kan malam bi na kire ne se wonye sa so ho malam bi na kire ne sa na sabin preduasa oba ofa no na umpana fa no koma na busuafo na dia e wo kwampa so na dia ne ko ba ye se kosua sabi yenim se ye no adi na dia wo yira sabi wo ko ya wo tena se ye de ne hye dem e ya mane na mamre e de ne ma wo sa ware wo ware bia kan wo krampo a eti e tro ne dingu kosua ho ade ko to jam obolu bia so wo muti asem yo ba to se santemam a sa dia wo kase wa nkamofo empanifo no ya ne ntia se sa ade we etwa santemam fie mami tie woni wa busuafo wo de wo bra wo se friends de wo ye friends Musa. Me say, asabanya be pia idea. Yani ha ahemfo kese ya kese na friends abafo. Nana suman kwa wotie. Wote wode na wode me ko ne TV. Wo so mo ha na me so le meti o. Mu ye program na aya na meti. Mu pon wansa na mada. Eti wotie. Se ye betra na sa ade we ye. Achi wade boman we. Ye betra se kosua. Ya tro ye yire din agu ho. Ne ye de Quran. Na ye de to ejam. Awa santemam a ne ye kwa himfia de ba sem ne ye godi ni ho asem yan fa nkwa ye godi ni se ade ba sem ne ye godi na himfia because ade a boman e ye wudisam e ye ade a se e ye chiwade e ma santeman e bi ne ye hu ne ye TV swi enti e betuma tam obi ti she wa ko wu show obi bacha na no lawyer church asem se wo ba ene be ma omu wu omu mienu ene wo ho kwan e wo nkola nso adena bema wati matenkura awrawosam kura obai ka se me kote nkura no amedi wo mo ko na sankura kura no wo mo pom ma me nche ya ba na wode nkura yi ko na nkura yi me mani pecha kada so ya di moto akwaji nkura yi ade na nkura yi ko mba ye no me da mesra wenya nkemofo mpanifo because na nkura no wo mu kemofo mpanifo no wo yo mama intimidate de me kan se kada so asem wei ese ebo achi de kwa sante ma o ni afra no onso nche wo bia na so ankwa hiro ye bochire de ko ho because ene ye wonkramofo bi wo ho no mu a o ma wale enum ne enan ye ho anoma kura nsu enu ti gramofo pani for resa de we enye obi an ye se amane enti ye sesa ma miensa ni akwata ne no Josefi ni esiwa ne de oba na ma no no kwankwa so mu ebi ni o ye se dan no o penetum na frim na ketwa na dai wa cover free sem aba be so ma me enko ba bia o pede a wonku ye se do ne etoate eti ye se ye sama ne na suma nkwa yire wo edum panifo anim na nkemafo panifo no mudi asem na makasha no wo munyam na sabi nipa wo wu a no nkwa na komu na kwenta wonya ade aso mo kese se won kemo on ba bia wonim se won kemafo panifo nti yaka no wo wusu busa no aibi was hodi e won kemafo pa hodi on peso be ya no ya tra na ma mi won kwankwa wu ya tra se da edum na bia nkemafo sabi ansan mun sam ne ma wale sam no ebi no ha adwen dodo ebi no ha adwen me da se so fo kemo na yanko asem no kra bombusa na wo hwe yennuanem kremofo me ma yembusem da nana ma yetu bada pa ma yetu bada na wo hwe yennuanom penifo kane no na omo cheche mu bo bia tent ba akomienu bia penim defo na enkura twa ho ahia na omo kyerɛkyerɛ etom ba kyerɛkyerɛ ya ma ebeto enkura na no omo ba no asumpa etiman tokwa ne etutu asem no kɔfom ye hunu biu encheche na ma biu ena aduru sei katacho media kamasre obey emu oya na so nipa nkwa enye nipa de ya wo se fie wotu afirim woni ba bia akọ na so boni anya ba ba metrim obey de wo stop no onye nwie no honto no hwesisisi a first eye wo shutu acha wo de udin egukosua ho atujim interest next time what the sick ba wo so a obegina media kamasre obey se na da woroma ompe na da fu bi nchen na onyi ni nkuku ni nkaka na won fa da pm yi no emma be ma no na ko be na beji no o na media ma adwen no media ma adwen no
nti ko timi yesa e bia Yakopon so ne Allah so ebetima man kakra obetima pedan bia ma no medase ebetima ka no medase pa abusafo mom yenya asemu ento ho panyini bia ma mpanimfo amokọ wa anim ne kyerɛkyerɛ yɛn ye be companifo danim ya friends chief producer chief producer mama ye mobo sa me dwene ho a mente ase adajo me susu se o chan Friday wadamfo malama yi shekaru na pa sanka obenya na nka o chan Friday de nka o menya na obetimi aba na nka chan proper education because Muslim marriage sa de ekono in fact enka mosum no nipa bebre kondo ba base na yate nipa bi den enoma ka chire so am imam no travel imam so am imam so betimi aba ti betimi invite no nyame aduma o chira so o tie zo a oba aso na no ye bia ya no kroba good na ye mfre na o meche no because nipa bi ya amane kwan that's anya okay abusafo ya kwa yanim tantem so Semense ba clinic ujana na so pa sesa ya bibidura ya sabia ya onjina won na so no Semense ba clinic ya ba ko eti abusuya ya kira kwasa kwaso korma mpo Semense ba clinic so ahun ya de a yenyewo yenyewo bro ya boa pa emfa yade ensie na yade yemfa ensie aye kotonam ya nwinsie ukọ hesu mu kwa di pupuru na obi ehun sa wo ye kotonam eti mesraw yade yedware gu yade so digu ya ase na watoto ana wano somebody say was some follow abusafo yesre Semense ba kede ka ye ka no wo wadoye adoye chlamydia ene hepatitis B bema o mensem ho nyare wana hodo bema sense wanimi nanim gu ase wanim gu ase nanim gu ase a wo so wanim gu ase foton oba ngo bema ngo a Semense ba clinic eho eni betwa diabetes beko junsomu yade bia malaria ne anemia we drishi bi yare daji ye manmo jankoto mensa ne na so ye se awe ye mana ba ko ade be chen ye se awe emoje so ensore ngunu mpaso eye dan na ba sa bi duro timi no pa prostate system typhoid omodona ne ko asokore mampon woni wura bank ne di hwe ne masko mampon wura bank ne di hwe ne mo tek kwa no so edwane nyina sa edwane woni manimu enne dwa efadi mu kotek no dwa no sa efie to aso na clinic nanim no waye herbal shop ewo ho na herbal shop no to aduru be fene Semense vital herbal mesa agan se do ne fene agan no master hey nyama ku ya adekura be man de ya agan ne de you can't tell you na nya no kura so ne hia ye ya de da bre ma me awo ne si unuani si yara prison si tinasio nye wasem again no o de buku bi abele toa no ubuku ma ebe haw ade ba chiwuntim ke kwata ade ehim be catch so wasi tent ise utu ata ade gu so jalebia je so se jalebia bema sofo o de kansa o ya mfo no o ye sofo nti awusiafo abrotia sana adeba ayo awusiafo agan oba bia no eya na nani gese dro ahomache na ne kunu ekwa kudro nso no sole ne gina ni kana wo hye ni mu na ne bema no sofo kare cho bema ya oba bia ni wo beka se na ni nje sa de no ya na efe nti e ba sa na frefre nti agan ne bia sofo ade wo person di program no host ana sofo nya sa o yo baby efe abusafo na ye kan se agano be ma bia nya bi so mpatifi oba kwa akoda nakao esu center table esu mpumanim
Where they show how far. No be. Now so ya be ma ya ho aduro master baby aduro no. Esa be ma ya ho aduro. Nya se wanyini ana wunyini ya 7 year ka. Be ma panyini to da bi opeso call by force retirement. E ma no call retirement nsa. Kanya no. Okay. Baby I thought we do ni abrofu duro bia pharmacy shop bia over the counter na chemical shop bia ubenya agan okwa ka bonidino agan na nyeso ne enye easy medical tell baby a ewo eti fresh number ubenya 0240 61 60 61 0240 61 60 61. Okay. I was for Mama Yanko and 10 times so. Mameno abatrasiti Mama Yanni Yaman Yana Ebreno Eko. Oima Yamuakwaba. Yeah, Eja. That's all they say. The part of your friend, Mammy Sewa. They say, why? You're away a girl, Anna. And I went in the many cacra. Ah, you. That's all you get. Asem ene me ko mo yi no no wan na so opekuno no ma me bi o ma me nua no so na nua ba ko na ka Mmrantehene ni kuna wo opekuno na munya be ma na se me ama be ma okay mama se wa me boa pacho ai mama se wa ufri hene mi pacho mi free offense o town yeah United States of offense so mama de na ha wonwumre ye mi rampacho me de wase ni akwanya abadwafo mo de amame me pumacho 2018 no be Church of Pentecost na ye presa na da ba kwa edni free kwapra e ba ye local na ye wo kononom e frɛ ho Angel Assembly e ho ya abo hia enti owura na be ba ho no da ye be yi ni kire wa asɔre no ma nkwa asɔre tini ya wada me wo kroma na me ba girl frɛ me se ma mo presa na da ba hwehwɛ wo na waduru hin na me so afra me free krom nti o twa me a obɛkyɛ nti de ma ne nkɔ no asiu ti kwasiara ye kwa asɔre me anyimi ho adi ankyere no ti na o twi biem na o san ba fie o mo konstra hwe bia na afa me ho wo fie me so na me ye maku panyini abedi akyire nti oba me fie mpre no nti kwasiara ye toso me le kwa asɔre no na me yi me ho adi kyere no no so ma oba ne gemfu ana me simpacha na o se ne me pa akora na sem na me ba ho mpre nu ama meto wo no the way I was see ye ma makunya tena aso bisa ye ma wonsuo no me ne gine ho enenti menua kuma wa Canada me ana me de ne call etu kwa me hwe ne school agine tu kwan enti wo se me mpe ba ma ne nware enenti me de oba na bem na ware na o please na me so me wura me de me ni ho asem bi aka me bom pa ye sem ba na be ware enti sa akora na fin se wo pa me ni hawo nam de me kan sa che ne pon ko fie tini tembia ya na akora ne be ma no di nkomo fon so oni di nkomo fon so Canada ni ne number ma oba no o de ama me ba no be ma no frɛ akora no ne di nkomo nti ya be di bro nya na o se ma enche me kwa agyaw ena am se wo kɔ hene ena o se Canada se o ba be fa me no mo ya se me ye nka ma wo nti ne nya me ya de bibia to ya na ya bo amane ena am se sa wo se ha na me se mate tiridi mu na ya di bro nya na wie ni asi 2019 mu ntimi da ko me wo ha no pa makwa asori aba eya dwala na eye program e wo district na me ko ba ntim ba na chese me phone so me score bebre me frɛ ya eye Canada no chese wo di super ma salame ma me boka dodo o ma me boka dodo na bi sana se de eka ana o se o ye sa akola ne nkonkran wo ne bra nkonkran no nwumre na nka na dwe nkoje ne visa enso so frɛ me ba na so woni station eni o ma ne boka ana am sure nya bote me frɛ me ba no ti me frɛ na akola ne se ma tamo o kan na tamko eni wo de anya hwe da wo fro me ko ti wo ma na o san frɛ biem se me ba no o pese okoje ne visa ento onya ahoboa ana am se mate ti so akola ba kwaje o so nkoje me ho na o san frɛ na o se ma
say no kwasem nie me ho sika nyina sa na me ye madwene se me kɔ pension me kɔ America e ho na me kɔ akɔtena enti me kɔtɔ fie wɔ America hɔ a ya me sika me ntimi antwia eni ntimi me free dan no me de me sika akɔto ase enti manti bia ye de timi wɔ adwumam enti ma me sika asɛm aba fam enti me beda so wakra nneɛma mai enti ma me sɛ wa da bɛ ya nkaboa na akwala ne ma no bɛbɛdura e ka wa bobia metua wa ade ama enam se ken me menya adwuma titiri bia o me pamade enti sika na wo kan me nya no o ma me serew wo de obi sika kra bobosia na sane etie bia obedura August me de sika nyina bɛbrɛw am se wo gidi na osia na me smate de kasa ne nya mo so tambia bo ne ene ni nua na wo ha ne asapa ntimbi sana sa na mo miere mo ne sesa ana so ma ya de ye ne yese ye papa sa na ya papa kasa ana me smate eninti o request sika 14 million because my council ko yi ma no e di 3 days na o san afre me okurum se ma o mo so mo hia business so hia sika 6 million ana me smate ana me bo obosia de sending no atosu biem o se o mo hia sika $600 and I'm said da sika na wo kan minya oh ma nya botre ne pa bosia me yemfa nkoye na sane ye tie bia kwa na kodura ma sika wo nya sika bia o betie ne nyina ama entu de nya botre ana me se mi ni sika se he na me ko pa bosia ana o so ko unua ho ma obi na me se me nua hwan ana o so ma kupanyini ko ne ho be ma obosia ana me se da na me kwaji a meye dem atua sika no ana o so wo de ekọ na nyankopon ya adoma me yi me niam me bo bosia ma wo de akoma no na me smart nti me call sister no ho no ana me kira asema fence me kire mu kire no ana o simi nua waka mate na ye nyina ye ba no ntimi ma sa akonya we nya kwanto wo de ekọ na me kunu wo fie ntimi kunu pia na wa ba ye kakra bra ti ye kakra me sa call sister no ho ana o se onya mu 13 million sika no so se 30 million ana me bo obosia won baba akon ho won kran 10 million so ana me gi bosia so madam fu bi ho na 30 million am de sande be me afa wo mu ana wode papa ba afie se wode papa ba ba chi ana pa na be sta kola na wale me hu ne se ne omo ye no eye no kore na pa ne ba ye ye Beneza no Ebeneza presad neda no yo ana de papa ba ye se yo ne papa Canada ne de nye wono maame ba onye ne maame wu ntam enti maame wu no ko ware oba hoforo enti ono onye ne wo saa Canada no omo ye ma mienu na be ma ba ako ono ana hwe wo mu nyina school oba ba ako presad neda no hwe presad neda no so hwe wo school Canada ne yie ne so ne nua pa ye je papa ba na omo kasa so se omo kasa na ese yo enti apa ne ba chi ame no e wo ma na apa na so afre me aso na ho te sen kwa akoma to ye bibia ba ye yie timi as ada enne na frɛ me wa panne no enne wo nua ne ese dodo adan ana o se apa ma no de wo mama mokura aba ha ye nyina ye kasa na esese na mesemate enti da ene ye sika de 20 million 30 million 50 million na me bromos ya na me ban be me titu aso a bedru eye 2021 ana me ban ye sema ekwan na fe de me nkobi sika do so do ti sika wa jimi na me nya na ese me ban so din accounts okoji loan akwa na ye teacher ni no de ma wapa no ya bromos ya na afe de ka na emene me ti akwa na ye se won ko na me sema me ka bebrebe we me ye den be me so share se August ya ye August na ye 2019 edru ya o ka jere me se na ya da bi se me ba no wo mpra e wo Ghana ha yewu enu nti no aware de on ware akwala no na emom no akwala ne ba maboka nti akwala ne ba ne ka no me boy no akwala ba ya adwuma ate nti ka o ka so betua no on de hu sa akwala wo mpra nti wo nchia yewu ti me dwene ho kom na me se nya hwe sa akwala kokoduru nko a eye ka na nsu nyame ebe kire ti me buro ka na akwala na yesi won kobiem no na afa me pe kwan ya me fa so a me nsa be ka me sika
tie woman na girl ba ko so han da wo me ho e wo fie ti girl na ye kwa asori a kasa na nya mu so apa no ene asafo no Pentecost enta wanta bi ba wo ne de se pasantem e ma asori kra konka asem ne konka ko di e chama anim ende ya se etu eda na sen no e na o ye se wate ne ho onko asori ne bi eda ya o introduce Kennedy ma wo ai beleza jesi dankwa sa na ye frɛ no yawu no ye district financial secretary enti emre ba asame kwametu no fo bia sada me yanko Pentecost no na de wo so betim paibo de min su kwan na emu ente wo ho ana o me kan ya na yire kra ba fie de beto manim se mintu no kunufo bitu apanefo bia maka ana wote ne ho ti me hwe kom na me se nya hwe ente ho wo mu sebe ya me sabe kam sikanti ana aja me kodi na chi yo me bam so elda onana oda screen so da dankwa meboa me pacha jesi dankwa yo enti bra ba se me kodi na chi na ketesi aba akoso handa wo me fie se wono so de bia di no ti ga na ye din ye kwa so na ga na ye din ana apa na san frɛ me se ma wo ba Vivian ye ba so na ye din dodo enti bisane ne ha no ana me fra akola na se ade asɛm na asie ya na waye din sa enti kire asem ko no wase ma asem na we be kan be ya din pa se obegi atum ana obi betim ase na me se dia ba asane ha wo bia fa na se ma amene me na kire mu kire me ana wase ma da agi me sika so de me ba me kunu betu kwan pimo sa abre me frɛ ne bia se bisa ho asem na request sika ana me se sa wase ha na me no kwase me asem ne bo me tepuya nam si waje woni okunu sika wase han nam si mate menye ne bekasa enti ni ana frɛ me so apa na me frɛ sa ne me frɛ apa no number me frɛ ya na oje so me se da Vivian beka asem si a kyerɛ me srɛ wada ene o ma ne nkasa na wontu akwala ne ka na yesa enye ene o se waka so mate me ne o bekasa ana me san frɛ ne ba Kennedy na wo so wa bro kyire no me frɛ no wa amfa ye kaka na no frɛ me se no wa adwumam to wa ye kɔ ye be yi na di na kyire mu so kyire wo no ana wo se ma wa ka ma te se nan ma me no nsa wo de wo no atum a me ne me bra be kasa ana me se mate na me san frɛ Beneza na mu ne kasa ye ana wo se ma wa ka mate afe ekwawi a kyire a na kyese wo ne ga na sika so ma ye dendenden na ga ne ma ye kye no tigane ma ya chi no na boy ba ko be ka se ene Imasa Kola so ba ya de ne pa na bi san se Imasa Kola di asem na asi wo se ma wono so agene sika so na di betu kwan presade na eda no ana me se sana tia dia ene na ne a wode ye mo no ebia na wode aye me na me so wage me sika se wode me ba na betu kwan ba pem sa bre me hunu ho ayi bia ana ja yenyina ye ka bom de kobe no e free Cronon police station ti e free Cronon police station na me call no ho fi na me se da endi sabaje me passport ato dem ene kwan a wode ma fa so ni na mpanyine si edi ewu a yenkum mani na be ye obia bone a enkente same because what you won ho akwati asori wo school dem no school for ye say asori bia free school dem ena be kan tem se ma me pa che wani mu head da hai ma ye bo structure wo fa nya asori na ye sika kwato asase a na ye free ho ma fa nkame wo ba ho afa wo si ni dan ebia me se nya hwe nyame adwuma na me de wanyina mama anya utakuma anya sempoa na se kwan a wode ma fa so ni a pa wa ha me adan na ugu mesusa me kan wode nkotodwegu fo wonye na yire so pa ma chew mama ye bone ama ye obia fa cheme anana wasiska no we ana me bisa na se na sika bebrebe no wode ye den because se wode Vivian ka wode Imasa Kola ka na wode me ka na sika wode ye den ana wase ma wode metua na ye wo asore no so no wogina so dem da bia wase one de won free poor family wo ye obi a won de ono no wotene hone na se o krampa boa wa abrochire wasi ya brosai wo santase doctors kra na han dan no wo fie won kran Sprinters Road
afi wa science e wa atofie wa London enti ono de woni how was sent me patchan Bemen no wodwa nanum sa me patchan was sent was see guest house crowd was fia kwan so enti me hu ni say onye obi asebe ne ho kire no a wetimi dia fa sa kwan so enti me hu ni sa no na me ka chen se free na ekro emie wa no nka nkire wo bia da say won fa obi asika nya hwe na do bi sika ye bibi enenti say ka begu so no ya do ye ho ye nye akinye me ka chen se fa me sika na nyina ma me ya wonya enenti say asika maji ama obosi ama bo me moja me dia bre aye adwuma tua enya hwe fa na mmom no e ka me di sesi amprempren de 600 million fama de man fam kotua nkrofo ka na ahiam na ne obi aka wasomodwo me ka na asema mate metua sika na ma wodo a ewo ye ntem no akoso atena ho enti ade a waye ne kra ma me kra age me nsem ma nya me nhira wo pa me daase ana me senya hwe na me de me sori ba afie enti me twa me sika anu mu kwan enti na asoro no so wo ka ana mo koton ka no to mo ton ka no ana sofoketwa no frɛ me sɛ ma te sɛ daade wo ka enti me pesa sika no 100 million ekotua bi via ka no me de ma wo te ka no so bi ana wo se o ka no me se ma te fes ka no ma me ana wo se ma wo de ma yan kwasiara yesia na meeting wi a ana me hunu de kwa me fa so ti kwasiara ekosia ye no ye kwa so ye nyan sha so ase kwa na be ma na yere ba na wo se ma me no wo nkomo na me fa me sister ba ko ka me hu de ewura dem ye kwa na ga ndi nkoto jogu fom se ma me serew se ka ne sika wa me yan fa ma me kuna nkotua ka ne bia me kunu bedem ti ma me serew wo de ma ye ba ti ma wo me kuna kodem ye den ne nkodai na ga ni je esum ti no kwasem ni na ma me se afem na me se me je 100 million no a me sika na ensu tua enti wa kan sa ma ti no se ma wo de hwe me na me kunu ne wo fa mo edo take e wo merewa enenti o mo de merewa fu na ma na se won konkotwa mfantua ne ka enenti ma wo de gimidi na metua ka no ama me ma wani mu nwi aseda ana me se me de nkrofo ka wo no wase mesrew mama wo de hwe me na me se mate enti ye hia ya na same no me se same nya hwe fesika na ma no ana wase ma ntime mfa ma me se nya hwe de fema no na sika meji a entimi ntua ka no eno mo je ne kwate ga ne ka no sibige eno onya ne ho afa me da kaya sika yi ma me da kaya da bia ka asem foforo afa me wa ho ana wasoma same ne se o me kan kira me se opama chew o ton ne dan na ohumia na ye mo ahye no na yere nso ohumia na ye mo ahye no enti kwa na oba ne ma asore no eno nti opama chew pi menti ase na onu mfra asafo no mu nkwati asafo fofo na onya asafo no masame na edi nkan so no of na Vivian na che no of frame ne same Pascaline ya akora me we baba akono no say ye mra fie kwa na osema aso da na me besi ye no eni mu ne ma me togu mu no ni nyina me se sia ho ka nya ye 400 million ense se me ho akere me because my de kan ti aso no entua ka na ma me na me mfa ntua me ho aka ena me se me de etum anim ena me se mate ti ye kwahia eno mo de asem no to asafo no mpanimfu anim wo akodwon na sori no ana me pa acha makodwon na sori no enti emra o mo de to asafo no mpanimfu anim no eno mo je tum se o betua sika na ma no enti sika no mo nya ntua ma no o se wo fra asafo ni mu enti aso ni ntua 400 million ma me na wono so ntua 200 million so me so na cha sa asem mfa na asem enko okoya sika ne ma afema dan no 40 million na o ma ne ba ko e de bre me ye fe na jadan e to so biom 30 million na cha sa koya 70 million e da wo fro biom no de 10 million na me se jadan sika we fa bi nsima ne so biom na dia kan wo se da ben no de beba wo se ma ye de wa anse da wo se nya abotre na me se me so me ntima mani mu wiase e na ma prosifo chi no me chene wo central me chene da kwasi ada no pa anwumere ena ne sofo keto asame no ya wode na chi agya no e frɛ me se ma mate se apana nya be woni wate ena me se si ade ne nka hwe nkire me na me frɛ si ade ne wo so ma
emra me kotwe na no asem wieye no na o collapse ye o twahwe enti ye na me de ko hospital doctors in condition to man ko fie enti ade achi a enya hwe ade achi adware ko ya oyi mpabo wo ne bag mu sika ka ho wode ma si ade ne kyese me kware empemani mu kware ma no asem atie biem ti me hwe sin ne kom na mse da bi o ton mpabo ana o so o krampa bo a jansem we nyina ba kyese ansem ne nyina anya no kore onya gana me di mpabo a ansem o kan ye nyina bia ni ho ewo mu onua bia ni aburo kire na sa Kennedy no fa hene no kasa eja wo freme ya chi wonua ya ante ne nka biem se wono a na dan ne ho Kennedy no ono ada ne ho ne papa eja dan kwa no wo se wo voice ne se tini juma odi no presiding eda tini juma odi no enti mra ensem me ba tane de wa anka ni wo fa ba kono na wo kro from wati aso na wodi ne tu no ho enti mra nsem wo nyina sisi ye no ya me chi no me hu se nkosi aga no na mo sa na tie dia Mmrantehene me tie no afri wo tek na mo dia beduru ha enti sa na tie no beda no ono o kan oni bi asem production team de no ma ya fa tentem just me who the production team na ya fa ho this Asem Mpe example in view production team no okay I know they. I don't think I am fine. President can be busy. If you nye abonten ye. I can't just say, "Mam, kajetie hu." Poku down. You watch it my way. Oh, Asem can give you. Asem we anan kan person bisa say. Na Pentecost for no criteria be no dey selected elders no. Esu be. Katacha u kofru kana kan be nya accident an ka ba kofru. Me ye program yi. Pentecost elder. Say asorfo from elders need to nya problem there. Na Pentecost elders no e dos. Na do sin sika almost 200 million ayom so ode ko twa enua bi. So Pentecost elder. So ko share ni menini. Mama o sika o. So ato down with Britain. So sika o betua. O do pass your friend now. Yes sir on ye kan abusuafo say we Pentecost presiding elder. That's how we yare ma an operation and what jeje busia be de pre we yare nkwa fine ye ni say is in line wontimi hwe ma we yare nungu na asemo ye kan sisi ye de che say wo ye scammer azan ye wi mu je ye wo mo ahenasa ti no voice se sa no ye wo mo say me papa say we say we adia elder ye de nyame anim medakis Medakis. Case ni hu. Share, what changing the voice? Na papa kura so okuta innocent face. Hwe se ankwankwa ye dem pese gu etiri so bi a. Ka ba ka se bi a se bi anya ro okuru. Innocent face. Uhunu a umfa. Kuruku sem bia esusu no. Oye Ghana made him papa. Na me pa wache o. Ye district ni mo ye fa na for boy hene. Affordable. Fena affordable. Shosho. Papa. We iska. Our bar for your pa. District and the dinner for the boy. What crop on the district na casa for the boy. Obi a de boy. Sena Jamia. Of course, sorry, will be patronal to collection. Me patch me to. Send what the man and Nazan to. Circulation. Circulating. We are the young. Mamma. Kwa bimno so wanye fast o. Wanye fast. Na me wa adwene say Pentecost elder pa. Yeah. Anti me fa me fast akwan ne so. And enye no. Oda presiding elder dey higher than elder o. Oh yeah. Presiding elder dey na say sofo kura ni ho no mo a. Wutimi je na adwuma bia. Elder kekere de enye hu se presiding elder no. Wo de wo soro.
Atacho producer chance yen ready obeka ya. Ah, Bema Kasa. Yen kontem na. E obi kapa. Oh, Bema Kasa. O fa ma me pressure wada Roma. Amen come on pressure. Wada Roma me kasa. Menche oh na so for so wan come as me. Ade. Me papa ne ba ha sei wada Roma na ne tie ne say. Wa fra na ba fie ha. Oh, wa ba ha. Ade no wa fa na nche ayi. Yene bonza ho ade bia. Tembia oba ha sei na ne obaji tum say ye no kre odi maamika na aha scammer adwuma na wo ye ne so ogi tum. Sa azano dwum frakadam. On say aboa na Hawaii nse ne bon. On say onya baji tum say odi maamika ntie basa emu deep no. Esono kan soro ka dwum we maami wadi ne dwum. Ye tie ne se mrante hin onya baji tum say obetua ka no. So hu enti sa ne na oye ye we ne de yankoho no because se ko ba say or twintwintwan say onya yidi a na ne tie nie wo se ebra na omoye asore ne koso no edru baabi ema maami ye say omo nyina asore fo mpanimfo na maami ka ho ye say omoje asore no afiri ne nsem ama ne sofo ketwa baako aye na eka wodi maami no wodi atua enti wono de wo free ho no e na maami nsu be kyerem se no kresofo ketwa ne ba ye no ye na adwen se ka no obetua nanso asore ne koso a ekoso no afei maami bisa kapra ema obisa na sofo ketwa de wonye maami sika emrem no maami ntimi nye no meba na ekobesi su se sofo na ntumi ntua eka no enti maami na asore dan ne instruments e wo mu nyina maami na ye den age ena maami se sasem no a eda ho no mo no aso no o me kan wo me friend me nya no anka me kasa maami se onya na adwen so de ne plot eye asore dan anase ohia instruments bia enti instruments na wato e waso dem ho no no eka o de no wo mra metua sika no no fa ni instruments na fe so asore dan no a wasiasi ne plot no so no plot no a woto e no onya na adwen so de be ya asore dan o meyi ni blocks nye de enfiri worum ye na sofo ba obaji tum na sika no a maami no egene no sofo no pese o kire se ni instruments e wo asole dem worum na o maami ama na boka sofo ba ni enye presiding head no sofo no mo fe no maami meboa epacho an presiding head no sa worum de mefa so na wote ne ho free Pentecost asole no wono no kokote ne dia mefa so na ye head Pentecost asole so nte ho no mu mateme ho omutu no na wote ne ho ote no fra sole ho no em se onya problem according to say the mutu no na Pentecost for tu no bibisa e no no so kote na asore woni asore be ya enso ya Pentecost na mami e ka asore for mpanifo no nti ono obe hu asore ni mami asore di say me pa try from a class lab church international kan ho atuaso international kan ho sa no me ye no na love wo mu dia mu nya so ho enti wona mami be te asore na fe na da ba mu no ene ma science no enti papa ne dia wa jetum se odi maamika na sika no maame no ebo a wo je no ene opeso je se maame no asizi ni instruments ama na jai na asole ye enti sa na tie dia wono so trace kana enye yie adaro me me say according to law no sofo sami onye bibia fi maame nsem se eba chire bi ana akoto sem bia sofo yi a oye presade na edai ono na esi echi no yo sorry me say no na me no na me ka say ma me ho kire me fam me so me ti he na me ka kire omono asamo aso omono ne man ko yie na fam me sika kakra na omono edi sika no fam me a enye nwanwa wo se me de ne ka if say eye civil dialogue we dey wakoza ma mi wa boni nyansa kro no pa nipa ba ko no ya wo no adane ne ho se Canada wo Canada ene Canada ne nyina papa ya wo no so wo fie mo kasa se wo se sa na yete kasa se papa akwa wa ye bi Pentecost no mu papa no de afiri na mami ka sembi ketecho muhu mai na won fasa so nsusu no ona se me hu ne picture innocent face na say de na ye ka sembi wa se mai no a oba ha se no de o ka se okoware oba na oba no so akowale be ma na ojitu no ho no o ka se we ye kromfo be ma no oba ne se be ma na ye kromfo na be ma no se be oba ne ye
so guy no what say say dey no sitie according to oban say na dwuma no a na we no ye kromfo ampa so no so agitum say no ntina one dey agitum ntina ko prison so one say dey no sitie nice guy and I make I was saying Mmrantehene ye story bi was say guy bi no wo prison no eno a o ye say obewale oba bi a ozan no wo kai na ya ya modie o se ne system no oba no a season the system no and then the back croto the betri ho no one maame ba Kenya ase na omo free baaye ewie ya mo ko ya police for baaye na omo ko no yan ko ba chine for mo be ma no the prison na oba bu do ma no a odi ne fie kwesi awowa e ma ye also a nice guy on say according to na chese guy no ni dwuma wodi no yeza on say ono ankasa kra na no ho ofe pa me chao nipa be se me ensa o ma ba fie hese a omo ye nice na me ka no na obi ka chem se be wayu mi kra na enam so ye se wafa kwan bi so agigana fo sika kra no wonye rasta na pampam wapa enso kra waza gana fo enti brade ni se akrofo no se ye no kra mpasa de sofo de wo ye a omo ho ofe o enti sofo ne de wonfa bibi sei we de na ho ofe ne ka ho ofe de wo se dan o ye decent sana me pese me ka no kuta innocent face hu nanimu a wonfa sa adwuru we sei ensusu ne edina dan so se presade na da entina enti why dey wa bokrata mo se me disi me say wo se maami asizin ne nsole enema ne na asole dan awe na ka enti ati ni sika da binya we na ka sa o de sofo no papa in the picture presiding head no ono na sem wo ka no so na de maami ka so ahu me patcho men sa wo so me patcho ne ono kire nyina ne say 400 ne de wodi tumu say wodi ka 400 asori tua na mo 200 million na so wodi mame no ena ono say enye 200 million na ye 150 ena recording so wo a e kire say wo ye say opama chew wo fru asafo ni mu na emom no obama me 200 million na asafo ma me 400 million na nye 600 million elenti eya no kwasem be de ba first kra no ogitum ma ka kire wo say ogitum na boshimi we ya last month ye twam go abetua sa aka no nisa me ba ya wo 10 million na aba sika me brebe 1000 okofa ba na kire ye frɛ no oka say wono kra no wadwen hu se maame wa season ne nema na asole so ma ne nye nti otua ka na enye yie ara aso no wo ya no benya sika o se o aye ko fu ana se ne o mo se de o cancer mpa no didin se da bi ona jasa nipa ni bi de asoro ma na ye koko nua yes sisi mo asoro no ye koko fu manage ene nua koko nua sisi mo ne nipa wadaruma yare ba ye me son ka me ko mu wadaruma me son kra me ko mu ne oba ye ensem e ko so wadaruma mama ye nkwa homa no so midase ebre na san wi ye metie fo mre mo meka bibi kakra se omo na wo baka de na meka yancha ye me am sister Sarakoba hey Sarakoba boutique this time there ne store no de nyame anim Sarakoba I don't know who so de abana cha so me kura minu ayire no kura no me ni so de abana na me ka se minu ayire no cha sa me no na mtu ka sa abana ya na me ye twa na bo David Sarakoba ebet ma twa mommy wa be dey mommy ya chia ka sa na wo boutique ho wo be ko na Sarakoba boutique enema wo ho na nema so ofo na ura won so twumu ta be ta me ko be na me ko yibia o de nipa be 1500 2000 kula wu hu mata de ni bi obi a dase abuja fo mama ye nkwa homa no so na asegbu de aboye pusa ye fa course no here because oyo hello fie nya bontenye hello ayo hey ayo na anaki mkata fi tikru ewusu na ase o kan presiding head
Tazana na omoye omudi ekibitiri Pentecost mu a okoko tina na asore no ama me no anya fast omana eyese ebi odin bana be kwa buchi so o ile bana be kwa buchi engineer sa dia odi mechi ere danka obi aye ade nse o ye ya okoko yeyi mitiri Pentecost mu akoko tina wa okoko di mechi so yo medase mama yanko ahomano so hello yeah good evening boko Mmrantehene na pom de say nyamenti boko my do a chill free we take FM before FM a bit stable that's immunity me dey the original power in cafe every manso pronounce Mmrantehene me bo ma baso ni aduma pa mu die message man hwem anwure kura me ntenentra that's it mo samwa ene yo hene yire an hwem anwure na Mmrantehene anwure ya nsema mo kan yenu anu sirifo sabi no kura pa vize me mano ya no bubu ma pasia pa Mmrantehene me bo ma baso pa that's it president de so bi bu ma kwasia yeah hello yeah good evening I say media and I'm the same kakakra ma dey say man who set Pentecost wa francho obi afiri makote asole a wo so he Pentecost esan eden trudi na chi edi enti na ofiri Pentecost asole ye mfiri mu sa akwa ando de firi mu so akote na asole no ne asole ne bla wo bo no ense na o se ne kote no ko se Pentecost wa francho wa kobi akodi on na chi ase Pentecost ed ani pato na yifiri aka wa asole na o tema wo na akodi na chi na da wase ne sika ni ntra wase I saw them. No president at Pentecost. No say wa kwate aso na maame so opeso follow na nsaka ne sika. Ene de maame no onye wrong. If you say o sika no e president at Pentecost. Pentecost wa ya mo hwemo president at the binum yi. E bi na good. Na kata cho de o nwan se gidi se tamenti. Kata cho ya beste papa yi wo ba fi ade bia. Se utie na wo mra. Kata cho asem wo ye nya de a maami nkwa ba betra abonu nkro na seven preduasa da yo krom ha efi a oba ha producers ya bobo modern so mo ntwe ma papa yi emetra fidie so no nso mecha na sem de ensem na ekoswe the God's collection me nwa ba o anwodwo mecha o onwa ba ma na mecha we ma me de meka no me ya dwen kata cho papa ne ba fia papa ne so ba fidie so nko ba bia program otie wata ba fia sa we scammer he must be arrested where you pabo akoma investigator mfa ho he must be rearrested no de kokro no awen no ma wonyina wo koka ye say ebe de na nipa no maami ne okwa ne wonye nan because maami wo ko ne sapa na de koye wono so de ka ne ko de pabo akọ Ghana de wa say Ghana no complainant won yi check accused person says accused person won yi check complainant Ghana akabom tinam secretary yan ko mampokum amna na da yan ko chechre ni entra o police ni ho court ni ho meboa chefa court nko yan fa ya bia zoom live kran fo bia nko yan ya be pra no mo say preside de kan asemi one sofo bi sikasem sa wa diska bia ma sofo no kula nso e ho akokan mu ya je ne post de free ni se bi na fra obo amane so na nu mabai anti de sit down Britain owoska na yen so so odin kotodwe gu fo so hwe ni ye na so be ma krofo bia na yen so ye krofo ukuri ye kromfo typical kromfo like that we dey na de bilika de kotodwa kogu fo e say we jana wade kra na ko baby kakra bi na do kotodwa kogu fo na sa nkwa mo we be instruments so turn as e bebo instruments na bo na me pacho e kana nkasa na ye 600 million na enso 600 and na wono wo tua mu 200 million and na asoro ni tua 400 million ti sofu na odi ja no na wantimi entua 400 million no enti masizi asoro matopon ni mu
magye asɔrda no ɛne mu nneɛma nyinaa sɛ sɔfo no nsi hɔ bi ɛne yɛntɔn wɔn ne yɛmfa ɛna wɔno sɔfo no ankasa benezada nkwa no wɔno no 200 million a wɔtua no wɔtua 80 million 120 aka ompɛ sɛ obetua enti na megye ne baa ha megye ne baa yɛ no 120 na sɛ wɔtua no wɔse ɛnde wa betua ɔbaa yɛ 10 million ɛna obetua to ha enti sika meji afre beneza ho sesia ne 110 million 10 million na just what the way not me the way not the aka no no katajo so what ase ona say wo ya aprat no when you go beto that is me I plot so ntimi nton de wo po bi dia so eda na ma no me obi an be han no a na me ha te ka bi maji mate why mate asori o ne nkoti asori ha mate asori yo mate asori okay is it na short na yemra mama yenko na yenko ma adwoso jase hene happy birthday osahene bodu the third nana osahene bodu the third adwoso jase hene no afa ohima safia bapa ohima safia bapa waya juma ewo free fm techiman am say we announcement kura news kana free fm yo me ka se bia ma me twa ani mo ho wai omo pictures ni baba ohima ba panso safia de no so ewo ho bi na mc fees ye ho adwuma yo onya ne tam ne fa to so na fe ye sorry ya no guso ya Love Chapel International Santa National na akweso akofa so na so no obedidom man of God so bi na bojo say white bi na anointing won so na also bojo say white okay abusia for obedidom Reverend Obed Boache Yatom Love Chapel International onona oba sisia na wabeke jegum oba no a o interpreter no so yade wo interprete sadia sofono kasa interpreters ni bi nyade software the number right I say accommodate I'm from Hungary Hungarian I mean Hungarian enti mami ya we interpreting no obomode say metie woni a meduru fia na maso me radio na metie sadia sofono kana sem no sa pepe na watching for my teacher oh hey oh dear pa opa mema nema ka ho asem kan there opa man kwa de ketacho ntimi famo de nko mema de me de me nema be kwa akoma no no oh na de ye nyina oh master picture no ma ya trans so for person kasa oh yo ebusia for ayo mema na ka ho ni nyina lande full london mema ka ho ni nyina london ten and never yire ne and ebe yire fi ha ne ye behuri so for boachi yadom mama congratulate you in fact metie wasem no anyamsem no ayeka no obi wo ho no ma nim se ohun se woni message bia be very uhun ba bia wode kofa pa hwe manafu bi ne kwesi afram plains osre ma sorry me sorry be fie kura tese mi hunu anyamsem o kan be very so for to dam nyina be ko no to dam ase keke men ka se dam ebia asesabofo neto na sofo pa de dam ya tibidie wase ne ade in fact say ohwe ohun yi kakra the American say in fact me tie wo asem no wo boaboa wo se wo be kanyam sem pa wo siesie ho pa se wo be kanyam sem na wo kan ma eye kama pa meda wase bibia me tie okusi se wo be pon kura ansan mada Metie pa ampacho wo free hene ampacho wo free kawie sedi yeah another popular town won kawie sedi no wani mkrom yo
Why are they? Why are they? Love Chapel International. Pacho one away we Bishop Ajima Bedu by Radio Friend. Yo. Me so I'm a branch resident pastor. Mona Mwabru says you was a Kuba so on. Ona se we dey bet me abahobi. Musi ada bed abe. I see if you are there you brand kwesi ada no pa for now. If you are there you brand ya na time be. 6 to 8. 6 to 8 no ko but menya 30 minutes bi aba. You be watch night and no pa nyina. Aha, that watch night and the say me ponya na me dem suku. Me shi bi ama. Okay. Abuja for mama ye nane ha enya sofo na ontoa dwumadie no so ma Nyankopon pa. Na ja say we are sorry say o picture no antumi amba na Nyankopon pa o chena. Sofo over to you. Thank you. Mmrantehene nyamisha. One wadwuma yefo ne wuku a no me adwuma nyina rade nhyira mo. Na yere nyamisha mo. Omono ne